aso ensemo bia ya boaboa no ya tudin kase awiabri ya de ba ababa behwom awiai ensema wodo ayede ebramo no edoso na emom di emu akotene ebi ene se yebekọ oboase etututuo bi akoso ewo ho amasabre ya yekasem ne yate ene se enipa ensia wonu meprapa de ekoba ye nyina da emu nsam ya de bramo na ababa beto dwase dodowa eja ewo ho no eja atom ama adehye bi eniama na ewo ho de asese bebrenu a ne eba ye nyina da yaboaboa no ya yadi emu ensam no ebremo na yabeba wuramu o na yakwa kopiemu ewo ensam fufrum abrekuma famok ya eno ewo enkna bubuni mantamu ena ababeto dwase okada driver bi audio kada gogura sade akwakobo posi ni baabi ama asam no de akwakopie pra wo mu pra ye emu amane nyina da yatena sim ya de baba besom yemfa emu aseda ni nyina emfa ema yaboafo SHS online sa kwada no wotro bi si ni wie ne menya me first class me nkwa na doso enti wo de fa kwada ne bla na ha de first choice no enu anie ye wo mfie mienu mfie miensa mfie 9 de ntu wi akwada na ne modembo ne wo form anu register ne fo mfie 9 akwada bi wo ya de pa mfie mienu mfie miensa de ohia ne so obenya computer a wenu internet wo so enu anu no akwada no wosi me won wo kro no wo ye benya brani adaje akira akwada na de yie wo mom cha akwada so ye lectures on charge universities ahodo nti akwada ne suro ne akire obekwa akwatworo wasin so hwe ne ebeba no na watwa admission guso da ekoso ya homa ne 0599022998 mesraw shane nsoma mese akwada no ansa eno obekwa SHS online no efri baabi na akwa kowie baabi BC watworo ye wotwae na wanya nkrofo 32 34 40 grace ni bidia na fa aseda no ema perfect series books wo mo ye omoma no kwanya akwada no na ni boso no kenka kura beko ni tirimu ntem wo English language books ahudo bi wo hod ma basic kwan kosi JHS 3 award our people history of Ghana RME computing creative art textbooks ahudo ni nyinada ebi ewo ho muntie ye nio mo amo wakendagate any KG fo no mesramo mo numeracy language and literacy creative art phonics computing mo coloring writing drawing ni nyinada ebi wo ho mo JHS no nso no wo pe English language social studies science RME computer ne career technology na ni nyina ebi wo ho schools am tie ye mock exam terminal exam midterm exam ne ye kanie mo famra ye be set question no san supply we leakage bi amakwada no twra wo twro ko nanim wo no na se BC ni nu ho no waso wo bibia wie dada wo nkande no abadanso man first stop kumase ha de putoja ne ye wo ya homa no ye 0243 299 938 and 0540-755-465 shane nsoma me say yanwoma ne de nya na bookshop obi amu no obenya bi e ho kwajo wreko Royal Enterprise na de kurase ne aduro na ba sisi aya wo ya mensesa emma koko no o pressure kosoro infections ahodo siateka yade bia ha wo bia unya kurase ne aduro no a ebebo apa ema ho to aduro ye ntino promise heba oil pa promises wa po sack nso wo mbrom apidan misty sack pharmacy patase monko ho Otec hanso ba bisa so pe counselor ja ko kurase ne aduro benya bi e wo ho Time FM oboase tachima free FM ejoso Government Hospital no nanim wa Freddie Mens ene Dani top amazing e wo tafo Metro Fabro sanima ya tunu na pete kokopa bi why freye e wo 0244 70067 0244 70067 Mr. Vita Makanodia nso ewo dwaso anodie we de da bia meka o cafe bia nim yemfa niam bia nso so mu enti wunya bia ebeboa wo pa eye Vita Makano eye aduane ankasa we omega 3 6 and 9 calcium ni nyina bom eno chi na da bia tufo se ewo nomu a onu ya numni yie se ne ebe ya ebeboa pa hyehye wo nkwadan so nomu a eboa nkwadan bo ma dwene da ho enti wo ye wofo a enhye ba bi na nkwa wo nom ya ma nkwadan ne bio na wo nso enya bi enum nume na ebo asosene na awian sama hodro nyina da yakenkane ede amamo samfo of a don entry boss yakolabo mi amesom mo no medin mami anjowa nyanta tando afika se no emu ensam eni Asem Beba Dabi
Samne nyaba ne senti ensama wodo ayaboabo no se kase ya yade bramo awie no yenhye ensam no ase na yakwa kopiemu ewo oboase east eho enamde kwakwa akoduru kura ede kwabenakwa na kwabenakwa yi na ba beto dwa se enuada ne nkrofo nka bi nhye nkrofo bi a ahensem moment me ho ase ekopiemu ewo court no ebua se ba ko na edi nkunimuo ba ko awowo muo no wo die nigie sa adehye wo ho enwu anse kofie nigie muo no wakwa peja tuo tite na ni agia brosoa manie wode okada yi bidi ne namua ne nkrofo a wo mo awi ni yi bo se tututu a ma sabre ya yekasai akwada akura mobo nse fe kura na wo wi a wo fefe a wo kan nipa nsia bi ho no etuo no apetepete wonom ma sabre ya yekasai de yate ene se wo me prapa na aka ho bi ama assembly member wo mpesua ne so honorable Charles Abu yamani boni kwamya jeni botin ene assembly member di nkomo ebisanse eba ne saina ene giemu wakọ court na court abu ama wo akọ fatuo akototo ma aka enipa ensia yi ensam assemblyman wode ema yen eni efra me honorable Charles Abu na me hekora kwa nyansoma the electoral area ni esie okrodie mu ene due ni se anopa around 10:15 me gina abontin wo na me tell say Ethiopia to begin every say a car because main road and other cars and so every say be a car na be an entire pie. But a few minutes after na who say am for say air mass up e wa bontin mo enti me bopni wona say omjema obi na atutu a maybe a friend Kofiko and atutu amara kanipa 5 nipa 6 and aka wo mo na e bi na enti mo atutu omje say ne papa oni kumanhemfo no e wasem bi wo court na ne yakobu asem na ma ne papa enti se no ho ani gio se no ho dian yo e na odi tutuo na akanipa ma ko 6 ne ya ro nkran se obata ba ko ne ba onyenya afe etuo no abo ne nan ne nan ne sifom no abo mo piechire na obusa mi a ne esi okro no mu ha mo no e fa tutuo de we ni first time a me mehu ba fa tutuo asem de Muslim taibo ni din onu ambasa mu se bia se ntokwane ade sa no ba fa tuo ni de when first time me hu so watutuo se bia se ma ante de a ni minim de e hona na me frɛ yakopo na police station okroman me frɛ police penyin wo ha no no me frɛ da no so frɛ patrol team frɛ bidiem e mo mobile no based on omo understand of security no omo che se ne adness bia ye no ne bi wona nye omonkwane nipa doso kakra onso court na asomo ambe ebu asem na mo ndan nipa kakra edoso omo se sa za bia na boys no enije na de wan ha mo ba na ankowie enti no yenya de aka no ema wo mo enti mini police panyin nan eni patrol team nya na call Merakoto clinic ana so to ko hwe obata ne ba na omo da ho no ifo ne sa ba kwa school mu anmo bi police station wo no ko hwe nipa 4 na omo so ho no no because obata ne ba no omo de ne somehow severe because on the one that whole hospital but for na can there it means say to tell mo discharge mo because ba ko de e kan achi oba ba ko etu ne kan achi be ba ko so no e kan ne mo so ha mo sei ba ko so e bo ne tiko ana ba ko so e ne nsa ha sei no e ne tuo no e bo ye a omu nyane etutu mo sia kwabna kwa oboase is enuada enijie akofia kwatututuo maka enipa nsia na ate se assembly member ogira mu ma de hye wodi emu amane de asumyen na yenkopie mu ewo dodo wadwum ara hosem afi ho eba ene se eja ato eja no emu ya sa ara hosemi esi enurada na enurada dumja ejuma no ekire se wo mo ho a enu wo mote se obi afrabonum ya no obo mama ne se wo mama ene enka dodo wadwa no de eja dem enti eka ho ebi ema wo mo ekeka wo mo ho ema wo mo efrefre wonu anum bia ebenben se adenta afi madina fire station fo sa wo mo mra na katamanso fire station fo no
one more meka one mo san se Katamanso fire station ADO1 Simon Sosu eneja one ne brantie no edikan edru ho entamu a one mo fra Madina ena afi adenta samomra san se sede ne gya ne dali wodwomo ho no one man fa reinforcement mi ama me somu a ebetia ne se ahia de oni ho de na meka se one ba kra ne gya na dade ama nkrofo containers awodo na obabobo aniama wo mu de na ahia na so enam reinforcement a wo mo frɛ yenti no wo mo atumi ebo adwuma ma ni nyina edumuye na tema region no DO2 Yenzu Ebenezer one kasa de ma gono ma ye ne no etwetwe nkomo ebisa no sade asam no esitie potee amachi no be 125 mo na ye nyanche se ye ejebi ahyasie ewo dodowa market ni mu nti no quickly no ye ma ye vehicle ewo Katamanso edikan ebaye na onu so you know ben na senia na eja no ano ye den na course no so eba nti no ma yetimi deploy 2 extra vehicles efi Madina any adenta say omo emra mu na ommeboa yehwe ntimi nsoja na no nti won ehyaase edumuja no kakrakra until say the other 2 vehicles no ebeka ho nti no ma won timi contain eja no ti ebo be 3 mu ho na ma chi be 3-6 mu ho no na say after 2 hours of firefighting no na eja no sisia de omotimi ama no abrasia na ntimi entre nko bebia ti ebo be 451 mu ho no na fede na itimi edum no kra ya homachi no na ebe wiase no na containers be yensia ene emunie mande ahika kakra bi bana anhyi bebre ne fa bi ahye bi so mfa anhye kra but edum yenu ewo mu de na se bibia ahye kra nti in all no about 18 containers na involved 12 ahye kra na 6 ahye kakra na omutimi because omutimi ebo modern say ombesi jana no kwan a entimi entre nko the other side nti no yetimi ebo shirts about 50 any containers in the bebre yetimi esi ano kwan a entimi ama oyene bia antimi ayeden ankoba nti no say ubisa ya sana metimi aka ewo mu for now no yenya say obi epra wo echanemu obi antimi empra obi ahwanka wo mu na obehwe so a the cause of the fire na nkasa de yenhyeda enhu ye ndemum no bi potinya ehyaase efiye no yetimi ehun se efi container ba ko mu na eja no ehyaase se etreko nti no biaya ehyaase ne de yehu but ade potinya ewo se abia eho na ma ne baye no fe na yekuso a ye hwehwemu ahese ebetimi ehun ni hwehwemu no ekosi fikofiko a ne yehu ania ema eja ne baye na mesa aka no se yemtumi emmomodin se ye beboa eye fire service na brena brebia in terms of ego ho cars no maintenance ne impo ye besa active fire stations no yenhwe se ye na de bia no obia sorry na o prese yensi obo no ho ban fi akomfo ensem so yensi police station wo ha yensi hospital wo ha ni nyina eye yenka se enye nemum no ukoye japade bebre na eniti no usi ano kwansi yensi police station advocate si yensi police station na akomfo amewia bisa hu se eja eba tender bay na yebetimi ede edum eja no anase fire station ban ene ban a ebetimi aba ntema ebe abeboa no yedum eja no ntino se ebrebia no se yenya nsase ne niema na se yetwitwa ama ye institutions a moma yenkai ne yemfa fire service ene enka ho na ama ebetimi ama stations adoso enka acha 10 minutes say a fire tender etimi fi bia wo ho eko a fire scene the or more than 10 minutes 15 minutes to the extent say some of the Yaw Asante man them say ebi mutimi travel more than 1 hour and said we do a fire scene ni nyina eja no entwen yen so investment so na community no yenye advocacy no de bia say ebetimi aboa na fire stations no yensi no dodo mu
na ama yetimi esi ejapado and ejapade anu kwantem abusia eni ayekotie yi eye Ebenezer Yanzu DO2 no okopiemu ewo Tema region nimu a won wakasa ema dumja adwumaku a ewo ho na yemfri emu ensem dodowa ja no emu na yenkopiemu ewo Ablekuma Fanmark arahosam a efri ho eba ene se enano ukwada no anadwo ena ebeto dwase krachi bi ya wono de mpatamu ho no okada business ya ena eja wode eye adwuma koba saa na otwika no ya na ofri omanjo eba ya wo ba no speed ya na ewom no na ene enyan pa enti wo Ablekuma no Fanmark kire se mpatamu ho de se okada ebo obi epre bi no yade anansan ekoso ewo ho na krachi na no ekwada anadwo no ene ja hwi ehu ya ne se odi okada no akwa bo police ni ba bia eja wono kura wo ma akwada nufuo ya ni din edi Rosemary na wo hu arehusemi bi no kire se wabra wode no okada yi ekwobo police woman no ebo ne kase pa enti nipa mro wabra enipa eba ho no nese ontumi kura enkeka ne ho ya wo kada rider nankasa no nso no ya kire se wono so apra bia nkrofo bo aye ede wo mu nyina ekopie mu ewo ayaresabia ya a doctor fo ebo wo mu na yatumi ahwebonum na wo mu anu mo ho bi no kire se eba saa no sede maami a wo ye posini wode bo anu a wo pra ye ntino wo mo yese wo mbesizi motorbike no ye man okadafo bi a emetwam kura wo ho eka hu ebi emani nuanom a wo mo so yo kada adwuma bi edi ye menteme ho ase ne ani bra ba so mo ba bagia wo mom te woni kire se hwe okada na kwa kodi awukura mamami ono kura wo ma kwada nufuo we prente se ema munipa na no atwi okada no kura pra mo de mo ba ya mo kokko na apa ya mo ba baginti yemfa mamo enipa bia wo ho ne ba ye beka asemi ema adwobro ni komu ye eba honom se yenhwe wo mo mepra ne nwie ansakura no okada na se ade be mase yemfa mba yatumi ahwe aka ho asem na ni registration number yansaka ye no eye M-24-GW 1828 na wo ho no kire se saa okada driver ya mabɔ ne number de akire wi be na wɔtwe ba akunie ene a wo ba hwihwi saa oni nkane a enti eduru anwumre saa no na wo so ano no wo ba na wonim so oni nkane a no onam mantamu hode a ene no de apagya wagu ba bi a ene wode akwakobo police woman Rosemary a wo ma na kwada akora nufuo ema saa brei wo mu nyina wo mo ewo ayade sabia wo mo yetimamufo ho bi kire se police mu ane de oprai pa enti saa brei a ye ken ga Central Municipal Assembly no ene wo mo de achope mu odin e de adesrade mu odin se enkoma wo mo we kura de wo srade a wo nsan kopa ho ache na so wo mo kire se so ma ye fam Ablekuma kwan nu a ne ekukwa kosoe abusia ebesin o wo mo kire se enye we ni de di kan okada se bon krofo ani ni nyina ne se Ablekuma Fanmark ho kakra no ekwanye enti won besre gan south empanfo mra na assembly no ekwan na se ni nyina wo mra be yama gonum se ne be ya ne esi enkoba se ebi ebetumi esibiem na mame nkwadwrapa Dubai case no case we ye case bi aba Ghana abusuya emu akwa ya bra ho sem papa ene wokwa gwane ne montre so a asemwe akwada akura tikesi ya nani edi akire ene san February nim ena ebeto dwase owura bia wabone ho modern na akopiem ewo wa wasi baabi kakra wachechire ni sekuro wa ense Dubai enti wokọ ehode a diom de fra hwa eye girapa Dubai na edian kase daso no eye Royal Cozy Hills Hotel na edia wonka akwada akura wo behu no eye girapa Dubai sanse wachechire ni kuro kase pa bibia ebi wom na se de waye hotel no abusia ene se de desert nyina woso no etise Dubai pepepepe ninti ena dodo na anikne mu no afra no girapa Dubai na woni a Dubai eye ne dia no ebeto odwa February nim se nipa bonfuo bi
akwatete papa no a akwawo wo ne sika wo no akasa dan ya no odamuo ama papa yi afirimu na sɛdeɛ papa yi wo wu ya pa ne project na wo ye wadwrapa Dubai ho na busuasemi abɛyɛ asɛm kɛseɛ wɔ mayi mu aposifoɔ duaduamu a ɛno nkɔkye kranche bia ne din a yesu sɛ wɔn wadi nsɛmɔni Elijah Mahama na Mahama yi ne yesu sɛ owura Eric Johnson adwrapa Dubai ɛyɛ ne die yi wadi na wuo na amane ni nyina ene sɛ wabrasam no ebepie mu ɛwɔ high court ɛwɔ wa ya Justice Yusuf Asibe watena se no wɔkyerɛ sɛ Elijah Mahama yi wɔno yɛde kwadu ɛbɔ na Elijah de anka baburu mu asɛm de onkodi anyamrasam wɔne nipa mienu ɛka ne ho ya ɔba baako Belinda Miller ɛna kwaku yi ɛka ne ho na enipa mienu de sabre ya yɛkasa ɛkɔɔto kora de wagya wɔnom na ne nyina ene sɛ nipa yɛde kwadu abɔni Elijah Mahama yi na wɔyɛ obi a wɔyɛ adwuma ɛwɔ agyirapa Dubai hɔ ya position na ne kura no ɛyɛ resource manager human resource na ne enti a yɛpam no ɛde free company nim ɛnyina da ene sɛ ɛma ɛwɔ adwuma mu hɔ wafafa ɛna wɔne wei nɛte wɔkyena wɔne wei nɛte keka ma ne tribom saa be wiase na kuratwe ne niama basabasa bia ba adwuma mu hɔ ntino adwuma mpanyimfo hwɛ hunu sɛ yasake no afra adwuma nim pama yɛpam no ɛna February ni mu no wɔfrɛ ewura Belinda yi sanse wɔno ɛna papa ya drapa Dubai yɛ ne die yi wɔn na ehwɛ ne fie so sɛ wɔpɛ papa ne master key enti master key ne hwehwɛ mu a ɛna wɔto hyɛ papa ne so wabra wada de sika kɔwo wɔ no eku ne yayaaya na sɛmi si February ni mu nkrofo bebre na adidi akyire ntu ne ekɔ wade a investment a papa yi agye wɔ hɔ no nyasɛm ketewa nti no na court no wɔ yire ne ho asasɛm no wɔbɛyɛ ne ntentententem na wawie na court no ɛkɔ asetena no de ababa betodwa efri wa hɔ no ɛne sɛ court tena se doso mu ano enipa mienu ne de yade charge wɔn nkɔ na mmom kranche ne din ɛde Elijah Mahama yi ya yesusu sɛ kwadu ɛde bɔ no yɛyɛ hwehwɛmu ne nyinaa ɛbuabɔ no sɛ February ne da na ɛtɔ so edu 2024 ni mu no wodi sɛ nyamra sam no afekura ba betwamuo no we life imprisonment sanse yɛyɛ no woni case kura woyɛ adwuma wɔ hɔ wɔ ma asɛm ne sɛ de woyɛ sikasɛm ti yapamwa wɔfa kyerɛ baba beku CEO ɛma sabre ɛnɛ kwato tena se no ɛbuabɔ no a life imprisonment no wɔ kwakwa akɔdɛm afebɔ wɔ mabie sanse waku nipa ya sɛ die ɛyade Elijah Mahama yi wɔ mabie ɛwɔ enyamra sam a wodi ya wɔgye Eric Johnson ya wɔ no ɛna ɛyɛ CEO ɛma Drapa Dubai ɛwɔ wa enkwa edi free ne nsamu awie yebegyina saa awra hosem yi eso na ensama hodo eboaboa no ede bra mu ne nyina da yatumi ede asi ewa ha samufo panyini ofa John entwi bo siako labo na bedi akire nana kwadwo apia sanso ena professor Ageni Boateng kokoto papilo womo ene boaboa ensam no ano ya papilo na kro ya bebo mi chidom ma mekenkane ede ma mu senior man mozi adama Facebook ne so baby biada wo biada wonya bi ehwe etie bi ewo ho mi ameso mo awie midin mami ajoa nyanta tando ya dem nyina se ama mo enitia Krobea na Yaw Asante Asem Beba Dabi dwumadie ode twaso apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and a black smokes, Mr. No, malaria dronana. Anne, say an answer. Who be the same wife, Nina, you're tested positive. I am no bieno. Says he a cool malaria morning, Nina. I'm Nina negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixano, and what do you swabba? I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, a fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria and asakura. And yes, I diaco doctor. From 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for a battle more manufo and Quadawan in Field in Camp. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jodian Cratway atum. Hey, Opani, Mashusha watch, sir.
perfect series books here. Oma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wa mo se wo tumi kenkan kama. Wa kabrofo. Na nkontabu okra de. Ejejai. Wonderful. Mr. Ghana for GAG perfect series. Atumo no de. Jai. No de animdifo. Ene tre wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP, nina. Every basic 1, equasi basic 6. English, every basic 1, equasi junior high school. Ne bane combine so owo nina bi. English nom, ane maths nom. Me say, books bia ni wa. Perfect series, any bi. Na GS, ane naka. And so am approval. Enti obata bia ankoto bi maneba. And na say we there. So ko be kura betumi akotu akoton amani students o. Na eno kura de. What boa no so say hwi wo mo sa set mock exams, terminal exams, and midterm exams. At the mass school so a here wo mo a etufo nko aputu oja station ho a enkran dan so man first stop any omamu ba bia ye tonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi plus mox. Hepa plus mixer. Etutu malaria na sekura. Sweet darling. My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busu me pini. Menti ase me do. Tie. Hepa Plus mixer. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She, we Hepa Plus husband. You the one Hepa Plus husband, and you also we Hepa Plus wife. Na abano Hepa Plus mixer. My dear ready pa. Pavi Plus mox. And Hepa Plus nina. A pin for a battle more manufo. And kwada we in field you nunca. Our pharmacist and Heba shop at phone for 0542 778 572 and now 0549 297-463. Hepa Plus mixer. A mapobudra mapa. MDRG edwedin kratoya. Me dofo pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na opa ebrese. Ena de me nyare o nanso me ko hospital me koye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ho de se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo wo me mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup. Ye check up na no na bibi sie ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital e wo lab facility ai de hwehwemu ahoduo pii ye hwe wanim so be ba be ye hwehwemu se be ya wo be hunu wapomudin gina bre oni ye nkasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Unia, unim say students bet me at na fie sua de enya high school certificate ya wode bebo wombra. Wote no yie pa. Online high school abase say. SHS online and ye online high school e dikan wo Ghana ha. Yama yentumi say yetumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia adesua ho moa, mo wotumi atwa won wase. Me remedial students ya wo pressure wo betwa won wase nyina. Ofo, me ma o sentim yen say twa se wo ma wo ba ne de no ho hye SHS online mu. Ne dikan SHS online ewo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Inti aboa mo ba ne nya abotre sua de sene ono ape. Etasumie no, esan say ye online school ti. Awo phone say sika bebre entoto provisions. Ene niam a enke wo prospectus so. Te sekan, detergent, prayer ene ne keka ho. Tuition fee per and abitia. Etasumie san, akyerɛkyerɛfo a wo online SHS nyina eye PhD, doctorate, ene MPhil holders nkoa. Ni ewo hia ode besua de o SHS online eye laptop computer, internet, opepa ye desua de na enkankan ahohye so. Admission course CCA. Call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998. Na ma obanfa no ho nhyemu nne yia. Na wan kra no frame sabria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Reporter ye ton kwalendua. Twen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh,
Bra Kwame. Wadwuma wo ye no ne kukua mu asem bambo ewo ho. Eya wo je amanfo ho nsem edidi dwuma ewo wadwumedi a wo ye mu. Ebi ti se wo ji edin ne number bia ote ni a wo ye no ebia emfa kwa mu. Se wo company kese anaketo mpo a fa obuo ema afofo kukua mu asem ho. Register wo Data Protection Commission of Ghana eyemra na ama omu asem a wo je no ebenya bambo. Yebema onkyerɛkyerɛ a wo di bedi wadwuma. Call www.dataprotection.org.gh na register and now for 0256 310533. Kukuomu asem eye adia ehia na efa obia ho. Kai se kukuomu asem eye baakofo asem. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante. Asem Beba Dabi yo, akakune bete onua. Ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao adani muguhura ayeye ne na senkam ise nyuma obia ni nyuma nyuma no doso nanso di odi amanipa no eno na wede ohweso edidigi Otec nyame ma won nyuma no enkoso opani a wuti eduma enkoso nyinkyere enkoso Otec 1029 FM enkoso enkankan kwa mantie no omo yemu aduma wo mu nyina da papa mo won ahode ne ahode ne omo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na wode ama no wode asem ye wo so wodi a sene ya metinya tia to obrani ho hwebi pata ya tede na ade ache na ade asobi ebi nso wo muso na ni asemo edini wo mo kwani mukura na etuo ma asekan ewo no nso omo papa mo da so busua ye waduma na papa we die ne chense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban ebidia ye tia ehumọ brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo nyinkire ne mani mpumfon no mo tumfa abotire odo ensema ya no mo tika ebe putu sema yo ne na ya nekrese wo mu guye ni ma se nyesa na mo tie wo mu ka se aduma na mo ye no emra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kakaye na ya na mo Asem Beba Dabi ka wo mo fi sa bre do hwiri kopum bra wodi obi a bekọ wodi ni baba betena se a se de be ya on be sisi na bibia to ye no awade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokoduo enfanya kopum bra wa obi woni mo nyamo adum ni amen Aja nyameshrawo amen me da body ase ona boy asida tosumie no akoma mu mpanyimfo ne wabegyafo de tosumie nsa ankoma tiefo no se me da tiefo no nso ase okay me fa akonya yesu aka kira me nuanu a mu ba ne se ukwa awale abisa kwa misa na se ukomu a Asem Beba Dabi ukwa awale bisa na ye nyinkyerɛ sɛ wa misa nyame a na nyame anyi ankyerɛ sɛ ɔba we na ye wodia na sɛ wohwɛ ne tu ane ne nufo na nanim han na sɛ wodi akyire a Asem Beba Dabi enti wo mu hwɛ yie sɛ obi kɔ awale a o misa Nyankopɔn sɛ woni Nyankopɔn na sɛ busum na wosum a sɛ wokɔ awale a bisa obusum a wosum no na onyi nkyerɛ sɛ ɔba na awokɔ kɔwale no sɛ ni sɛ ɛyɛ fa anyema wa na wajai Abraham ka kire na ko ane se onko hwehwe awere ble no ma ni ba Isaac no obompai na otumfo Yakopon e kire no obapa o se warima Isaac na Isaac anya ayere pa one ni Asem Beba Dabi timi da radi ase yensu da ase Namado who fear say Soviet what did I say Form 1 a dear in our coastal war, one name for Phantom. Can you be a woman for say, name more why? But 2022 and then because I of Messuamono
Me call him to me and bant me by. I may make a sakasa and no coding any time is a corner. The moon honor or Saturday sardine. It's not you, dear Quakodana, which you dead. No, for since thinking of making I don't know since or him as a side how far. And I'm in the when I'm myself on was it, me myself. No, I'm myself on his idea. On your that I would say, I'm pa, say, pa. The all show us in our M4 and so no one that is a no crescent will be no one that. And now she say, that I number 11 I'm the coach. Or no, shall she say, maybe like at all, yeah, or for soon on me, yes, I did. Say, I did. Now, by I said, me, yes, I didn't mean say, yeah, saying a bay. Asem Beba Dabi. No, for soon, yes, I did. okay, and your force or no, not why in the woofy. No, see, not that time, me, my minibo. Me, your baba, penny, or no, so questions. It's not coming on one level. I'm a sugar, I'm a sugar, the 51 or Saturday, Saturday, and I broke up with no bomb of soon. The other day, you the barbecue with no bomb of soon, California, the bomb of soon, in the war poverty. No matter them, some time, nowhere. Actually, man, I say, move on a man. Last time, my brother told me, no, got them certain man can't use ya. This is some good stuff. I'm pretending something in this year. Then I'm coming, you know, just as I can under my bell, not the animal guasi. And you are coming since the better the animal 18. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Otec 1029 FM. Tie na na Yaw Krobea Asante. Ejua da kosi fiada. Asem Beba Dabi.
aha eye Otec 102.9 FM so ene eye yawada ene ye bosomia etosudui ne da etosudunsia emfimpinu ne aduonu num ene ewi awiei yasan hia bieu ne ye de Asem Beba Dabi dwumadie no na eba abesom dwumadie yi da biara da se hia se yi asem krope ne yeka yese ye de sua de ebrekro da mu ne ye de kire ye ho nso ade no nti ena wiei a ye hia no kre moma yense ye ho se ye ba besua de ebrekro da mu ne ye be kire ye ho nso ade ewa afidikasie yi so na na wiei a ye hia yi monkai na monhye ne nsonso bio se ye live ewo yen social media handles ne so awiei baabi biara obefa biara no yedem na de hia ne se won so be join se wo join a eya ahye afeifa comment tumma yen na yenye na yenkenkan ewo afidikasie sumu obi anso nte won so nka sa abrekro na mu no eya ahye wo share no na wo like na wo say follow yen eno bebo amada bi ada ebehia wo afidie so se no ebebo won kaye no ama wo nso atumi anya akwanya wa join yen na ye nyina ya ka bom di adesua ne ade kire dwumadie no ye de aba besom awiei won hwe dwumadie oba TikTok ne so a yedem na da yedem no wada meburu wadwenkire bia no de betum ama yen se wo ko Facebook ne so ana YouTube ne so a yedem ode wadwenkire atum wo no na wo sen hye ma unuanom nso nya betie ena wiakro ya yenuanom ewo Spain mainu mu amutie ye na mo hwe ye nyina no nyankopon hyira mo onyam kese na ontutu mu anam nsiye Be Love Radio for nyankopon hyira mo pa ena se wo ba United Kingdom mining sumu a yenuanom a mo GN Radio so Patmark Radio Abawa Radio Amansan FM Breni Radio Sahara Radio munyina na ye chiachia mo bɔ mo abaso yeda mo asenso ene mo adwuma sono a mo nso mo yo ena wi Kings Radio ni TV o Paris France abuchiman ni mu Dachi Hima Radio wa Denmark Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America brichimani mu awia wonu mu nyina nso abo ade mu abiebiem dwumadie ni twagu amanfo otie yen ena amanfo nso ehwe yen mede de Krobea nana Yaw Asante ena wiei oji amanie ena wiei apesemakana nanie ena wiei Krobea jata menso bini wahia na ye kabum ni aba besom ewa afidie iso awari acha me wi akaba ye ja akra na ho te say nyankopon adom me ho ye pa na so so adom kro na ye de nyankopon ase ya kwa me ho na me ho pa o ya san hia bi o sa pepe netie enenso ye ya wada o de nenso asan afem ye se ye hia se ya emu nsam no ye bebre yeah enne me hu se matiefo madofo ene amanfo nso atwa afidie ne so ahia ye nyina na yaka bom enne Mustafa Said o obrami abusuakuruwa awiabrei mehu se wa join yen wasena na ya Krobea Asante da ne da ye bo abaso da ne da ye da wase se ye ni uhia se ya ya na ye ni gineje se ye ni uhia se ya na ye hoto ye pa enne ben infensi se wia ene wose akra Krobea me hwew mi wogidie wa rohyemu se nyankopon ya adom nti ohoye adom no so adbo adom so ena wie ye da so te ase yeah ena na boadu ene wose Otec FM abusuye nyankopon hia mo ena wie ye ne mo asa hia yesre asomdwie odo ene ahofama se nkoso ana ntena mo so nyankopon nyam kese wate ena wie na ya Krobea Asante menso me kamo ho Foster boa enimidin akra nyankopon hira mo pa wate ena wie menso ma join show no me wo nsawam adeso ena wie me monitor mu show no na me san so hwe mo pa ewa ha nyankopon hira mo ena wie ogoromensa ono nso awuram ena o se akra ya Krobea Asante ena ye yawada mayema happy birthday na yensre nyankopon hira emfanto so wate me da say cash money and was a long time bro me wogidie waro hyemu se nyankopon adom nti ho ye
adom na ba adom so yɛda so te aseɛ ne yɛtumi kasa ma nipa tie deɛ na kyɛ so de akyɛ yɛn ɛnɛ hot boy ɛna ɔsana yɛ Krobea Asante sɛ kyɛduma se drɔbɔnfoɔ yɛnso nie akora yɛnso yɛaba ahoma ne so yɛnim nyinaa bɛka bom yɛn nyinaa yɛ besua deɛ na yɛn nyinaa yɛnso yɛakyerɛ yɛn ho nso adeɛ ɛna wie face on flick mehu sɛ wo nso aba ɛna ɔsɛ akora Krobea you are my godfather in fact nyankopɔn hyira wate sɛnea wo mmerɛ sɛ wo bɛboa adasa no me bompa ya se nyankopɔn sɛ ɛma ɔno nso mmerɛ sɛ wo bɛboa onso no abedwafo Uta Muhammad and was my daddy always you are looking awesome and now we are yanso ya ba ahoma ne so ye ne nyina na ahia wa ha ye nyina ye besua de na ye nyina ya kyerɛ ye ho nso ade Francis Ajay and was akra ya Krobea Asante and the kejeti afa na enterprise for yanso ye nie nana yaba ahoma ne so ye nyina na yahia ha ye nyina na ye besom ye nyina ye besua de na ye nyina ya kyerɛ ye ho nso ade baby verity ene ne daddy and osana Krobea you are looking handsome and now ye show Mirrors Art and Flame Works ye no wakase nana kase for ye mfa uni agro nyankopon nya okese wate ontutu ana monsi na omwa e wa ade nyina mu and now ye Alex Bronya awade achiabe agra krachi we ya wode ne Alex Bronya no enipa ho so oti wi ase a se o hwe wo hu yi a nyankopon boa wo sanity se obre wo hu ase nyame ma so very good ebra yesi so omranti brem aha me nkwada brem ayo Alex Bronya isese wo no ye teacher ni aha wo ye panyini wo teaching mu ayo wo free twapi ase ayo na me wo fa bi wono nso wo twapi ase na ne ba na enie aha me Alex Bronya yi kwabna ka adom ena tola kwam tola samra ntie nei so oba twapi ase RC primary na nya asem ketwa nyankopon ya dom nso ubia wo ba bi oja the big four enti ene wo hwa no say hey akura ene de one kind me message ya me no be ko Bronya nyankopon hirawo na onye okese ene wie ma minyina we so na menka asem bi mfa nkyere obi a wo tie me hwe ye wo neoma mienu a edi wiase so wa wonnim no tie ne yie saa neoma mienu no otwire di ampon na bodie mu no ohyehye bia bre edema no ose awia ukọ English mu a ye frɛ sun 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 ose wo de eda na obedi so ena ye wo baako a ye frɛ no osrane ebinum nso frɛ no bosome ose wo ni anadwo hene MOON moon saa na English ni nso frɛ no enti se awiaba na so osrane setede onko ya hwan ni ehu no yehu awia muntie de ne bre wo so no ne wo so emma obi bre ma emma wani nkobre obi bre de ne braba no boa no ma woni eto de bia ono mu eye science no ene ye ne asabi ye ni science fo kura ni no yetumi hu se ebia bosome ne da hoyi enso nka sabre we die awia na epie yi esese nka bosome kɔ ema awia ba enso na bosome da ho the fact say awia tumi epia ba beto se bosome da ho no enkyere se bosome ne di da so enti bosome bre ne ho ase na wama awia aba bedi ne so kosi se ono abepɛ kwan bi so obɛyira free wiem ya yenhu ne bio sara nso ena sedura anadwo a wo behwe no na ene osrane
mu no no so aba beda ho hyerete na bra na yeni nkanea me kai twapiase na nkanea ma ho ada nkanea ba ho no electricity company fo be sisi lad pole na yade transformer be si so ne ka se ye twagya atom no na obi antwe bi nko ni fie enti de onmo yo ne se wonmo hyase de street bulb ene boboboye enti ene ye sada no ya na o he kapia zikrom lat ba ho no ya na ye gina ma de echewe ni nyina ne se ye di agro lat yaba unim ansa na lat no beba no ne ye wode ye didi pilolo anajo ansa na lat beba no ne ye di agro bi atete ye tumi tete na udimirika wunamu metumi tumrika na makohwe no mafusu nyina atwitwi bikofi ade epami asa abom yekume sabre no na ye osrane ena ne adidi agro enti bosome ne pai na se dawie mu a na obi ani age kire se enu ni nkurasefo ye light ana ye nso ye de dwodwo ye ho hwo na nya awia na na pia na dwo na nya bosome na na pia awia o awia pie ni brem bosome epie ni brem enti ewo bre bia obia breso hwe ene se unua ena ne braba odasani awutie eye ma wani mre edanu na aduru so ena owia pie de ebeye bia no anadwo beba ama bosome nso aba abehyeran muntie wu se ne owia pie ama omanfo nyina hunu owia nie adenti na sesa bosome ana wasrane ehye ne se onipa ebo owia baso se ye owia na apia ma yani agye yi adenti na sese owia ono nso ne bufuo na wo me mani metri so ena me na me yesei una aye de ne braso ene ne nante onua ene de wonam wo no de ne braso no eya aboa no mani nsi ne yie sa wo boa no mani nsi ne yie a eduru won so de so a ono nso beboa wo se beya onso betumi agina brane sa asem wei se onua ene onua de nante a eboa ma anuanom ne ye de sa wo ba busua mu a onua ne nua nka kire se wei wo yanimu wo kura nya wo ya nwo antome na so enya me na metete wo adenti na sesa wo na utumi be same ho eye mi yie die ne ma me na age ama wo oboa ha toto abrabo yie uyie die na hwan age ama hwan toto abrabo yie arrange yourself well toto abrabo yie na hunu se ene eye kuma no ai eye wo na wo de ne tena wo na so ai na ye hono dokono eye wona na wotete de hye nanum ai kokono se ne ye kokoto ba ye wona na wotete ma no ai se ma me kwa achima ma me kwa afuo mu akope banche aba wona na wode ne hye kire na ye ne ma me odende ai ene wesa wo entidian ne bre na aso se wodwene ne ho adwempa na wone ne nante ewo papa yomu a onua onso se nyame hira wa o hira wubum the fact say ene owia ne braso no nkire se bosome de ma wo de be bia bosome nso ne brebeba sabe osaman bia tasi droba kofa no na wone ne nam na tasi droba wo hunu se saman watim na wafe ne se na waye na tasi droba asie abie pro no atumi atwe saman apie wo kofo de tasi no de osaman ka kire ze ukoi enye ne nko ani anadwo da se boa anadwo foforo beba enti wonso wanadwo ana wonso wawia wonso wosrane ana wonso wawia ebepie ne pia epie wo ne brem emma wo bi mu wa bam ewa awadiem nyanuanom nko amu wo bi tumi tena wo bi so kanehye ewa awadiem
eye ne kunu paa o no waka na hye eye ne yere paa o no waka na hye se me yere ye ya omume enti watena ne yere so ye nyina ye tie ABC mu hwede wo yere ho aye enso nka wugya wo baayi e ma ne ye bibi anka beboa wa onue se wo bra so ne wo na abanya fa wadwuma wo na wutumi koba enne se wo na wo nsatumi kabie e ma wunya bie yi bi de ma oba na da se bu ebeduru bre bi a wo nso bekwa ho kirem enti se wo sori free ne so na wo hunu ne se e wo bia ne bra e hyereya oba ni nso betumi ahyerɛ awade bi wɔ hɔ no mo asɛbɛsɛbɛ sɛ yɛ yi a yɛ ka sɛ oba ɛna abedi yie asene ne kunu yɛ wɔ mɛma bi no mo a ɔno mo nte wɔ no mo ho ase adenti na meyira yɛ gyame ɛyɛ brɛ te wɔ ho ase sɛne nka wo na wo yɛ yi a nko no nso bɛ enjoy no te wɔ ho ase na wo nso wo enjoy bi na mu nyina mo ntena saa de wei ewa abusuam obi akurukra asoa mponche obi asoa nkraman obi asoa nwan hyena apo ne ho nkokɔ ne ho nkosua adai a ɔde kwa akɔsɛ ni nua wɔde kɔsɛ ni busuani adai a watumi atukwan akwa akɔsi ni yie memetimi ABC mu enioma nkɔ yie mfa mame onua dwene biewa dwene mu kai hunu sɛ owia ɛhyerɛn ne bremu na kai hunu sɛ bosome ɛhyerɛn ne bremu obi aboa de nyɔnko ma ne hyerɛn de a boa wunu ama ne hyerɛn na wo nso de duru so a obi aboa wo wa moa obie no ɛde ma wo sɛ wo nso de beduru a obi bɛboa wo ya wo woni ye wɔ abrabom sɛbesɛbe wanya obi ama na moa ne nti wa hwiase ɔdafom pɔ wo kama nani wudie wa moa obi wudi obi ho sɛbesɛbe ehi ɛyɛ wo ya sɛ wunua bi ɛna ti baabie ɛna wo nso ti baabie ɛka menko honhom no ebi be hye wo mu wa saade ne bi wo mu bi abebre wo wiase nye duabɔ enya no me but I'm telling you today sɛ nipa da sɛmi a wo ɛka menko adenti na nipa we ye sɛ na me de bi je sɛ wo ɛka menko honhom wo bebre wo wiase ɛde pa sɛ besi wo yie sɛ wo saa ɛka menko ne bi a sɛ firi mu ene de ya nya saa edin pa se wo wabrabo betumi asi wo ye ɛka menko adenti na memantumi ansi dan adenti na memantumi antoka na menua bi na daka mubua wunua no onso breba obi beboa wo sa wo de ɛka menko a da bia sa wo bedwene sa wo bekɔ w'anim no nya no wo dwene wunua no kwan a mefa so a metu no sa wo yesa wo beka achi competition no ɛyɛ pu kakraka wo sheep nam ne baabi obi de nam ne baabi ɛpo so sene asase ɛti ya yɛti yi asase ya yɛ wo so yi ɛpo ana ensu a ɛwɔ mu no ɛdɔɔso sene asase yɛ nipa si so enti adenti ne yɛde nyinaa yɛsipo ne so obi anam ne baabi sail through kɔ baabi na me nso me nkɔ me baabi nanso wo de me ma ba bɛyɛ competition miwa wɔne yɛ namu ne dɔɔso onue ɛyɛ aboa wunua ne duru won so a unua boa wo awie Krobea de me pese me ka kire unie ya wo bosome ne bra wodi so ya wo owia ne bra odi so se wo hunu saa de we ya wa brabo ebesi we ena awie Krobea masemu eni ya ko ame nana ye me da se muni kasa muni adwuma so good enche atifu nyina ya da se nana de o se nipa hunu ni se ya boe nyina apɛ obia brebeba bosome e wone bra odi so awia wone bra odi so na yɛn hwɛ de bi yɛn fa nsa ade asa na yɛn kase awia e mɛyɛ bosome adwuma na obetumi aya na ɛno ne asɛm no saa so na ade akye na yɛn kase bosome mɛyɛ awia adwuma na obetumi aya na asɛm no akuyafo kɔ abesa abonyame sobo sɛ yɛ pa awia ma na boya fum ade ntia ne de bosome na abai wa ma wo yonko antwa anko a untwa niru hoda den mawo ye be wo brempon no na opanyini to hoda da no kre ansa na obrempon be ba no na opanyini bi wo ho na obrempon ko be ba be obrempon no opanyini po na be sa krakra na kakra atie no amamre ni amani ansa na obedi mu nti ya abo wunua di obi ye ne ne ya
ye bon yo no wo de won so boa ne bi wo de won timi hwe no ba wo nsam ma no wo nim hwe no ka se monu yo wo nim hwe no piano ma ne nkɔ nanim se de wo yo ma no saa na won so do ba be bia ma okre ewia se wa nya abo a ma abo a unya abo nkuma abo da wo be da ku no se bombofo ko wura se opa abo aku na ododo no a to da wi ko odafam se be ya abo ne ntene nkampo se bofo ho na wate ba bi di ansa na watimi ato abo no nti ya abo nsem ma unua de unua ye ne no a otimi ye no se jama wa ebi mpa untimi wi obese no na fe yesa be bo tiri so de nipa nim yo no ya abo na mane ko nanim na kuma we na me be so de ne so me da se eburu aja awia proverbs emebusam na hu se ofri nyina hini kwanta osena da ya Krobea Asante me nso mabaso na asempa no aka no wakasa nyankopon hira wate ene ba Steven osena na ya Krobea Asante ye da asepa wate asemu a waka no eye ne kwa so pepepe senka onipa fa sa asem wei onipa edinini na onipa da seni dia ye adwuma nke nioma be koyie e dia manipa onipa da seni te wo ho ase se sono obia ne bre se wo bre nso ya eya emfa pressure bi nto ho so oba ni awade onipa ni wuo de ne braso no wuo de ne braso eno wade obi ba wi ase aware no onya bi da obekọ wuom onware nanso obewo minim obi a wawudu nkwada dudu obi anko ne papa wawo nanso maame no ya nware no da owu ye no ne madu ne ye na yie te se hema saa ne wi asete na wuwu su ene hwe se ne wani aye ko adani a na nya awade ni bi na wo wakai Roman fada de wono woni ntamu a wakoka woni munsi a wasa akodie obetumi awubi sabi taste ni bi kura no wontumi mfa bi ntwini minimu Roman fada wontumi mfa taste ni bi kura ntwini minimu ye memeti hai ya anya bia se ma anwokura no a mitumi twimi minimu taste tumi ya ha kakra ma me hotobe what ase enti ya adwene no ho na beboa a little chance and was na nye easy o asem a waka ye very deep cash money and was nana Krobea wasem no very deep kwame asiama and was yes aputu ojafo nana ya Krobea Asante awia yenso ye ka ho prophet Samuel Amoako and was God bless you nana ya Krobea Asante wasem we na awia waka ye very deep onipa da senimfa na omfentu ne hofo awia adofo ye ba besom na mewo awuraba bi ewo manim ha ompaja bibi ne nkosoro kakrama no ebra me ka famu aba no na wosu na o kanani ase pepa awuraba ya fidi ade na wosu ade na me kasa na wosu ade Mirahoy. Orehoy. Rahoy pa. Asem na me ka no. Bachai. Ene ma orehoy. Bachai. De na ma oreho ho. Me de asem na o kan ya tutu ma busiam. Ana ma mirahoy. Mirahoy pa. Bibia be fine at it. Adom wo wiem at it. Amen. So de toto abusua ho na de toto de ho a na wagina bi ho de tu nso hofo ate ya no akai se obi nso de so sene wo de oti ho ya odi bi toto de ho yi obi nso de asu obi nso de so sene wo ate entinka krakra pepa wani ase ne ni nkomo adofo awiei ye ba be din nkomo ensamo aya na ye tena fidie so aye kan se yie no obi tena ba bi no osu ene na menam traffic bi mu anopa no me ko odwoso ansa na me ko odwoso no ba bi ana menam traffic ya na medimu awura wono oto ni nsuo oto nsuo
ɛwɔ traffic ma no patututui ensu atɔ ohum wasana na ya Krobea Asante se ne na nkentoma kame ho ankam de bese wa ma o ka ade mfa so mesi adai o se won sem no aya na wo kedi wo program nanim no na nei se mantumi antie program ne kura nam tie sa ansem na eya ne boa me o ma me nkwa ne ensuo ye nkwa nti o che me nkwa o sheda soe wono no oton kitinkiti ni bi koyi kakaka fa ni bi se na Krobea age fakutwa udi na nsamate me da sie bru good mewru aye fra say me ba cha ya fra me Derry Presla me ba cha where di ba cha me Dagati ni Dagati me ba cha who free Dagati Krobea so ba cha me free Jirapa pe me ba cha ya na yetumi ka Jirapa nso ebia na efiri ne membe wa Jirapa krum o de ne Jirapa krum achai okay na ede na do ba Asante man mu ye be wo ha o ya Asante by birth ana ye do free Jirapa ne ba ya de na do ba Asante man mu achome da se meka se by birth ne de ami ye bunu ni me ma me mo wo kwame na nso aho na omo minim minua mu nyina okay nti me wo ho ntimi so abe fa mi ko ayi priestia ho na mi ko nyini ye besin ko senior high wo Jirapa senior high okay ana me san ba ye me sister wo KY ana me betena ne nchen kuma se de na mentina ye sanze mi wie SHS na me ba me sister ho wo chichire bo aman chichire ho na me sister wo ana me betena ho no ene ma me de betena Asante man ofe so bo aman chichire na die nso na do ba Kumasi ankasa mepacha aware na de me baaye aware mepacha nti bema na do free bu aman chechewre e de obedua Kumasi ya ti sesi Kumasi ya wote hen mepacha mete achiase Asofia achiase ana se kwa abre Asofia achiase mepacha good ene awie ababa wa dairy asem ben ene de wa ba yanim ha sha asem na se na chirichirim se be ya me ne matiefo no mabedwafo ye beti ase yi pacho me da se se da misika se aware na de me ba Asante man mo no sa pepepe netie me ni me kunu enete wo achiase ho no mo ye tena ye okoye me ho ade 2020 mo ho ana me ne betena ye nyame aya adum wo kya ya akola be mo a ama me ne to ho ba ye benya akasakasa ema ani anyan ema mitu firi ne nkyɛn ba mitu ye ne mankwa akire na menene adaso tebe ntimi koye na woba me nkyɛn ama menene betena otimi bedidi na wokɔ nti ewoma be se 6 months munie na 5 months fan se wo jai ba be se meni yo epu mu ho ba ko na wo ma ho bi nti ba ewoma akola na wo menene ntemti otimi ba ho abefa akola ne kɔ na wode na aba misu ewoma weekend mitimi ka se akola no onkɔ no ho na akola no so timi kɔ no ho ba nti on the 7th of September mene akola no kɔ asɔre ne so bemba bia mi kunu ne te no ana oba ho se mema akola no mbra ne nche na misi yo na akola no kɔye nti mi de minim se normal befa na obefa no nti okɔ na anwumre ode na aba enwunu dwe na me kɔ ho na me se me kɔhwɛ akina nyame ya aduma ye beko school eye Monday me kɔye na me kunu ni fie na me san baaye ebo anwumre 7 me san kɔye na me kunu oni fie nti me de me bedae etoda bi a ɔne akola no kɔda me kɔ school anopa na ma fa akola no nyama fa ho na ma fa akola no akɔ school nti anopa me koduru ha na me kunu oni fie ana me de me di kɔ school ahɔ na akola no su kɔ school minim se bia o ma pie nti me kɔ school no minim se ode akola no su beba school sa hɔ na o kɔ school nti minim se ode ne beba enwunu dwoye wa amfa na ma nti me pon school na me san kɔ hɔ me kɔ hɔ no woni hɔ afide na yɛ yem hihye aba na me se ande me twa akɔpem se enwunu bedwo pa nti be se me mo bla bi su tifio ya frɛ na Hamza na me frɛ no Hamza me kuna aba wo si Dabi ana me fa madam fu bi kan me ho se kwagya me na yɛn kwa ndra me kunu be fa akola no me hunu ana akola no so me hunu ana ye koye be se 8 mo ye kɔbɔ opunu na Hamza no na apia aba wo si me kunu ɔmaaye ba wo frɛ no wo si wotika mu ba
ana mesu ane ade asa me kwade so so wotika mu ba dia me kofie nti be se Tuesday amachi be se 5:30 na me wo fie ho me ko ya me sambo Hamza na na epie baaye wo so anura wukunu se wababa wa ama afede ne me yema hyeme because onye bi da ana afede me frɛ ono so wa block me tukotena ho nti wa block me WhatsApp Facebook be bia me frɛ na menya no nti me ma obi a menim no bia a ono so ni me kunu me ma omo frɛ no yɛse yɛ frɛ na ɛkonso wonfa ne wofa bi nso wo abrem Kenya ase ana me frɛ ne wofa no sɛ me kunu obefa akola ne Sunday no anopaton me hu no me frɛ no nso ane line wa block me nti enko me sra na frɛ no ana ne wofa ne ka sɛ ɛyɛ no korɛ Sunday no ɔne akola ne ba ne ho na ewa abrem ho na obaye no ofre no osi wa bedu nti wode akola na ebreme na mese mesra wa minhu no nti frɛ no na minhu ba bia ɔne akola ne wo anopa no na mesa de ko school bese awia ho me frɛ na ne wofa no wonfa nti anwumre na mesa ba ye na me frɛ no ofa na mese wofa still na mentimi kunu nka watene nka wosi da bi wontene nka ɛho no emma me bufu no na mese obi a wosi wa ba ho frɛ no na minhu ba bia ɔne akola ne wo no on frɛ no oso won ka hwe nkyerɛ me ana me yem hyehyɛ me ma obi aso frɛ na onfa nti be se ade kyin biem still na me su because minhu se bibia to omo se oyɛ den nti minhu ba bia me kunu ɛwɔ nti me frɛ me kunu efie de odi me kunu achi se me bisa se wati me kunu nka me frɛ wo frɛ ko srem me pa chan sɛ wo frɛ wo kunu nu atie sɛ wate ne nka me pa chan ana me frɛ no na me chia no na me bisa ne sɛ obra wa he wate wo blanka 53 days ni na menti oni akola ne nka me frɛ ne nso so a enko wa block me nti me kanana me kunu ketwa no odi matem nti ama sɛsɛe odi matem sɛ me bisa akola na asɛm ayɛ den akola ne ho hia me ana de nti na me bisa na asɛm me na ayesa no na me so me sunti na me kate ko no me kunu so ne papa ketwa bi so wo girapa ho no mo oyɛ accountant awa girapa hospital ana me frɛ no na me ka kyɛ ne sɛ da asɛm sɛ na si na me frɛ fie no sɛ na ɔmo ka kyerɛ me nti oso frɛ na me nhwɛ sɛ besi ne papa no so on frɛ me nka hwɛ ana me frɛ me busia panyini me papa na ɔmo kɔyɛ me ho ade ma no na me bɔ na amane na osi o yɛnkɔ so a ɛnhwehwɛ me kunu no yɛhwɛ na 3 days mintene ka me san frɛ me papa no sisi a ma hwɛ osi me hwɛ me kunu ma hwɛ na mintene nka nti die na menyɛ na me papa ne ka kyɛ me sɛ sisi ade ɔno ntimi nka kyɛ me sɛ menyɛ sɛ ana menyɛ sɛ nti yɛnkɔ so anhwehwɛ ana me sɛ ɛne momma obi nkɔ me kunu fie ewo girapa ho awo girapa ho no ukunu nso yɛ dagatini ukunu nso yɛ dagatini ɔno no ofiri ulo me pa chan ana me firi girapa okay ana me ka sa kyerɛ me papa no wa ma obia ankɔ hɔ ankɔ hwehwɛ sɛ akola ne wɔ hɔ nto atumi ne ayem hyehye akola na nya bosome ɛkɔ nsisi me nimba bia akola ne wɔ ɔbaatan me da me nda akola ne swa 3 years oswa efie no so ayɛ de ne kɔ no akola no ontimi nkɔ school ɛhɔ no school bia eni hɔ ɔmo amutie mi amoyɛ sremfo munim ulo ye firi ulo gozu awana me kunu firi nti sɛ munim hɔ a ɛhɔ school ni hɔ akola 3 years ebetimi akɔ nti mesrɛ ɔmo amutie mi ɛde mo amede ma asɛm meto ama mo na mo yɛ mabusiafo na kyerɛ sɛ mabusiafo yɛ sɛ ɔmo ama bɛma na bɛyɛ me ho ade nti watɔn me ɔmo atɔn ma bɛma de ɔyɛ me bia ɛmfa ɔmo ho sakola ketwa timi afifie mi hu ba bia ɔwɔ 1 month ni akyire na busiani bia me ka ɔmo mfi mi mesrɛ mo hwehwɛ me ba no ɛma me ɛni ntina awia yi maba masuabre nye se akola no mintimi nhwɛ no mia na me di akola no ko school mia me twiro ne din me kunu tua ne school fees 200 cedis a term me tua canteen tua bus fee me kyerɛ akola na de wɔ fie me kyerɛ na de me ne omo ana ɛkɔ me ne omo ana ɛba fie nti nye se akola no mintimi nhwɛ no nti me srɛ no ɔmfa akola no swa minima bia wɔwɔ oso nka hwe nkyerɛ me akola no swa mini sɛ wo nim sɛ wayɛ me ho ade akola no yɛ wo dia ba wo swa na me srɛ sɛ ɔma akola no mmra
na me hwe ne kakra oni me kura nsusu mu sa wode akura ni ko baabi me da me na abata mintime na me radam na me hu me bayi ni ama na yese me bayi afrimu yese me bayi afrimu akura yiso ntika sabia akura yintika sabia baabi ode ni ko akura bia so ni fie yese ye kwa fo majese akura yikobi ye banso yese obabi se wi na ba ani akura ya na ekọ mesre me okroma minimba bia me kunu wo so no so wo ha so wo hi ti mesre mwana muye mabusiafo muna mubeka bia mami mwana mubeka bia mami ntimasa mami dia bawi ya ino no abata meda mintimina Otec 1029Fm. Sesi a wonim sa akwada 3 years no be ma no odne kɔ hen wo frɛ fie ne yeso odna ba uro gozu ho because me frɛ up to now the any confirmation say akura ne wo frɛ ma na ɔwɔ hen zisia de minim ba bia me kunu ade akura na akɔ. Okay, Prissy, me enhwɛ bibi o se be ma ne koye wo ho ade in the year 2020 pa chane e wo sirim ho pa chane. Okay, okoye wo ho ade no oni ni nyina na be betena asuofi ache ase pa chane ye dan na wo tu free be ma ne nchen wo asuofi ache ase ko han dan wo asuofi ache ase be bi foforo ye dan meni ne tena ye no aware mu de awale otuma onya ne totroto de bia na akasakasa wom yekwa na etim ba me so aware me ba ye no de me de atumi tirimu ne se meni me kunu nya asema me mpese me ka kire mabusiafo because o ka kire o maame bi bafu kunu ba bia na kunu abepa acha o de ache no ba na bia o maame no o mfa nche no ntimi no me nuanom me busiafo me nka ma ware nsam enkire o mo nti bibi tumi a na ma frɛ ma ase na ma abɔ na amane se na me kunu aye me nti me ka asama ma ase timi ka kyɛ me ne sɛ ɔba wɔ fie anka wanja ya mewale nti wɔkasa na ma yɛ ho wase kan de na kyerɛw ɔse sɛ ɔba wɔ fie a ɔnja ne fie metena be ma fie nti ma ase kasa kyɛ ma na ma yɛ din na metim nti me benya adekyira kwan no me wo yɛ wie no na me kyira ade dada nti me wo yɛ no na yɛ sɛ me wo akula ne nti na me ntimi nkɔ nti akula ne yɛ sɛ wonya 1.5 ana me sɛ me de ni be ko school na masanya adekyira no kwan ba sa atom na me we na me ntifie kwa na me kɔ achima me kɔ praia achima me bia me nsabe so mo ba ile nyina me kɔ fa na me kɔ achima na oton praia utumi nso ton ba yire me kɔ adwura kɔ fa ba yire beton nti me kɔ achima sa na me sisi akula na nyini ama machima kɔ no ebre wom nti me de ne be kɔ me kan me kunu ampene me kɔ twura akula ni din me ana me tua ne bibia de akula ni kɔ school na sa atam so me di applications akɔ private schools ni bi mu nti me di akula ne kɔ ye na school ba akɔ frɛ me na me kɔ ye na me na ma praye chima mu a na ɔmo frɛ me na me de me praye ne to kan me de me ho saa na kɔ ye ana papa no ɔfa me na me kyira ade ɔhɔ na me sisi ade sama anya de kyira me di akula ne bɛkɔ ba bia me wɔ na sɛ ne bɛyɛ amani bɛkɔ akula ne ho ana me de ne kɔ hɔ na me na akula ne nyina hɔ nso e wɔ ma me kunu ɔnkasa wo ho adidi atam ebro otimi frɛ ma asemo ana presla yesei ne ye fra ye mbisa o ye ngi wo de nkyerɛkyerɛ mu na ye di watem me kunu timi fofon sɛ da presla nua aduane wa amame na ma ase atwufo na wo di matem nti de ma me tu firi me kunu nkyɛnte triw ni sɛ me ne ne wo me nya de kyerɛ nti ade kyi anopa bi na me to niama ye uniform sa socket ne so ye to niama na ɛwɔ yampa ne ho nti na me kunu da ho na me to niama nti me kunu ka me to niama na me kunu sorry preocupe na odi iron no tale mensa na o ka che me sɛ me to niama na iron ne hye nto no do hye me na me so ma hwe sɛ ya na tada ne de nyame na me su papa me su na me sɛ ka me hyeda na me de ye wa wo so be hwe nyame anim de aye me anka bisa me kora na me sɛ me hyeda na me nka bibia ansa me su nti fiti ho na me sɛ me kunu asam papa enni ne tirim mete ho a obetimi adi me awu mani ha
me be wale no na me ni mark we baby e ho apai no pa cho zoomi na yehwe na nim ton ho no e ho apai mark da ho me yonko ba ene ba dem ho oba he dem me ni me kunu dem ho ana obebu me na oka me na me kunu ti dem ho enya sam ketwa pala kura me kunu ama me bia nom enti baby a mark ne da ne ye oba bi na be ka wo ka me wo me dam ho na ye oba ba yu kunu mpra anya ne mpena na hwan na ye nyina ye temantam ho nti me wo ye mu ho no na ye se ahokyere wo na me kunu so yare nti oba no ma ye sika bi se memfa support madwuma na ameye no ana me de ye nti me be yare ko osrem ama me kunu ma me ko osrem nti oba ne ba ye na wo hu me no obisa me kunu se me wo hia me kunu se wonim ba bi a me ko obisa me kunu se wonim ba bi a me wo ama oba ne Fred ye odi machi aka kira ne se obebo me dua na wode me ma adase na okunu nso nim se wo ko srem na okunu nso nim ono a na de me ko osrem ono a na de me ko ye wonim se me wo ni papa mu fie ama me wo hono sister ne frame ba na me phone adata na mouthpiece na say ono frame kasa mete ba me kasa wonte nto o frame na o kasa bia na mama ne message say meba o de nya abotre nti sada na me beduru kumase ha be yes 5 something no eye me nwanwa nyame ne nokra ne say oba na timi ahu se maba a wo ba yes obi afra ne se maba nto magi ne sika na satam no yare na me yare no misanso ma wa onnom na me gina dem ho na be oba yi baaye na osesa me niama tugu na wo hwehwe me niama tugu na me se na me kunu tempa no so ahomache no be se 5:30 mu ho nti oba ni e baaye na me se aduane de me ma wo nhwengo akola na ekuta me no na me so silver na sister no ekoko wo mu obehwagu na me so mu ana me pia sister ne kwatale da na yeko na me kunu tempa no so oba ni ka me emomoje nwuni mi sei na me tiatiam na me kunu fa me baketo na satam na kola nanya 1 year me kunu firifie me hu ba bia koye madam fu na me se menini ko fie ko hwehwe akola no ono na baaye be fa me ko fie ekoye me aduro saa palakra wa ama me bi nso ye sasa ma ni hunu ye nso mia na me hu kwan a me fa so ade aduane ato table so ma me kunu adi anadwo me ne beda na ma ni nyina hono na ma ni nyina na wo na wo bre pa aduane si ho ma be ma so me dwom we me ba na me so abayire me kwa bayire chima 100 cedi me de 10 cedi me konu aduane me kunu bedi adechi na masamba da me nton amanye 100 cedi no na kire se me nya bi nkofie me bayiti me hyemachi na me nam firi so a me dwom eko ayi afrancho akofa ka akọ intiribuo ho akọkọ achi ase ntim omo na omotomba ire wo ukọ swamidwom eko abrepo junction kwan so man bi na omotomba ire omo ho na me befa ba ire no akọ achima se me 100 cedi me de 10 cedi na me ne be ma na ete nti abehwe na de na wo ye me no ani anyan me betena ho no nso so no me nya kwadworo omo amutie me nyina me nya kwadworo wo mantam ho adwuma bia me ya me diska bebe fie me ye niama sikura no me siniama gisika ebe nua aduane ma be ma yidi ntina wa wo kokope wanchi ye na maye na de kire nyina me kire nyina so Saturday samanya praia san adwuma no na me koye na me diska be o kira de eduru Saturday weekends a wan koton praia obekọ akoye wanchi me pachan na magiska abe nua aduane ama be ma nadi nti ahonuma se ode ayo ne hyeme no ane brana na mebre wo fie na onfa me nya hwe ne ma me dituye ma na me nya madwun se me ja ware me ko se wonye ne hu ne hu bia be pama chawa na me ne na akotena oba me fie ho so me mpamo no da oba me ma na aduane di me ne da wo me dan na me be ha ye no mu wo we wo ho nso me pa chan me ne da wo honuma nti obefa akula no de ma me tuye ne nchen no anye se ma ja ware menja ware ana menja no ana menka nkire ne se mempe ne biem de na oye no na mepe se ohu se de oye no mempe no so wonye ne hunu ba magina tum waya me ho ade ana mene na wo enti wo to free ne nchen na wo hwe se ebi obenya nu ho no edi be sei nie mepa cho
September endi ye na ye 1 year. Any oye ntontom. Openasi fi akọ. Hwe adofo ne ade hye meme ware ma. Muntie. Emma eyi creatures bi. Se uhunu sa creatures de handle. I'm telling you, you are good to go. Na no me kan sa asem wei e wa afidie yi so. Se usiesie oba no na se wokrokro oba na obemu adi ade. Yeah, obesi wo hene. Emfa hone ebia wuni adwuma yo. Na se your boys bebre nam krom. Obo area Dabi. Town ni mufui. Yi nka mbe pass mama me ho. Town ni mufui. Hwe yase hafui. Me am vice president. Salama me. Hwe area hofui. Sabe odia me kasa wa akeka ye wokumase ha. Brono binom wo ho a. Eho mrante ne mpadwuma. No kre na me ka kire wo ne. Kumase ha. Ye wasam indigenous brono binom e wo kumase krodua yi mu a. Boys mpadwuma ho. Sa boys no o ma no de. Wali. O ma no de. Obe life. Na no de. No sanigu so a wa obehu se oye na kuma mu hema. So obehu sa de na ho. I'm telling you. So what ni ti na be kwa akusi ama ye twa, odi besi atwa. Omu ye creatures bi o. Oba. Oye creature, oba ye creature. Muntie. Wo woni oba te. Oba ni wanya asem. Wo buafu, onu buafu. Onu abetumi aye bibi. Te se, meni wa jai mi pie. Onu abeka o, meni wa jai o pie free wo dem. Ko de abufuo na ekọ. Na onu asa akogina baabi. Enti me kọ no nti umeso mi mu na won kan kire me se sorry. Oba. Yeah, oba. Sani nkofo ye plastic chair. 50 Ghana cedi nkonwa o nkonwa. Onu so ye oba. Ni trimu ye de oba o oba. Ni trimu ye de. Onu abeya de enti sade o ya amaye. Enti wuwi na on kan kire me se wo de kuse kura keke. Oba. So wuhunu how to handle sa creature we are. I'm telling you, you are good to go. Wa hunu sa creature we handle a pressure wo benya wo wiase no se yanku se wa hu amfiri wiase yare bia ammowa obekọ akodam Oba o Oba. Enti onua hunu sa creature we handle. Odi amuntie lady o se de be ma ne de yeme no menka asa mempe maware o mepemi kunu na mi tu afiri ho na nka mahwe se obenya nuhu de no opa ne se nko beba ne nche no abeka se prisi kusewate kuse de na nko opa no kusewate medo owo mie hwe ye wo boys a ewi amanfo yerenom se ye ya ye ka se enya bibia ntia omukuru no do not respect them. They do not crow them. Somebody will crow your wife and re-hair. I'm telling you the true fact this afternoon. If you don't crow your wife, somebody else will some I mean offer na no cancer phone tre no. Catch and send one some for what. Somebody will crow your wife and re your wife. Yeah. If you don't know how to crow them. Someone they will crow hair for you and re-hair. Not journey or ye creature e kodie e pampa no so. Not journey kodie pampa no so. So pampa hair. Pampa hair. We are men. We are born to be men. We shall always be men. This world we are see ya timui eni ehumabro mayen. Ye mema sa ne awowo
wopa wokɔ next time wo ba bra bɛyi oba ende ye wa nemom sɛ wa ma ma yi oba na oba bɛyɛ be ma yi de dwene huhuru sɛ oba nso ye creature o na no yi papa soja ka kire sɛ bibini nso ye nipa o oba nso ye creature so huhuru sɛ ne obesi a handle sa creature we ya you are good to go so wa huhuru ne handler onua eningwiase empa wo so da yade broken heart ni akoma sɛ pressure ni yade basa ye mproka yade eningwiase ɔsɛyɛ wan hwe ya obedam wode wo ye bema bome de omo kan no sɛ wode wo sɛ wo ye bema tene won sa bome mia me hwɛ Krobea me gina hɔ yi 10 gram o te sɛ me ya sɛ me kosua matwa adwuma mo de mo hwɛ me nsa sɛ ne stretchy sɛ ne matwa yi bɛba na sɛ me bibi da me bibi so no oba gina manim ka kyerɛ me sɛ wo ye bema bome na wo de wo nso kyerɛ o mema sɛm na tene won nsa sa wo ne so no won san fa nkuduru creech police station omo ye creatures o they are the creatures. Yes, they are the creatures. You know how to handle them. You are very okay. They will take proper care of you. But if you don't handle them well, they shall be your stress and be your headache. You are doomed. Bema, fa ho adwen. Adwen ni bi na America kire o na awie yi no. Enti be oba e presi. Na nka wo de wo hwe animu se. Enka bra wo tu free fie ho no. Enka omra no onye nuhu bi. Na nko nka nkire o se bi akusakra keke mewa. Eno wa amma. Enti wa amma na adwen be na ba wo nso trim. Me kura no yes na omma ho no mo. Me tu ho be se 1 week. Na me mfrɛ no. Ana na adamfo be frɛ me ka che me se ukunu yare o. Na je se okohwe no. Me ko no me didwa ekoye. Ekohwe no ampa na o si ni sisi ontimi nsore. Na mia na mekɔ anopa me ya aduane awiade anopa de na me de akɔgu na me kɔ school nti me ba na me hwɛ sɛ ɔno nko an bɛwɔ hɔ no me sa akɔ hɔ anwumrɛ na me kɔda hɔ kɔpem sɛ ne ho tɔɔ no sɛ ne ho tɔɔ no obɛhu sɛ ɛnyɛ sɛ bi a mempɛ no ne sɛ nso wantimi a ɔtimi ba hɔ bedidi ba sɛ ɔbɛka sɛ me pa akyɛw ana de me yɛ no ma anya ne yie no na ohun sɛ wɔyɛ saa na kyɛ sɛ magimi na na wagimi na saa de no so me pese oka na me hu sɛ sa me san akɔ ne nkyɛn biem a ɔnyɛ biem ana saa de no ma hu nso wɔba hɔ na me fa nze me kunu me ntimi mpam no wɔba na ɔno ankasa sɛ ɔmma hɔ biem enti sɛ sie yi a wote hɔ yi wohunu ho sɛ ɔyɛ ɔba warefo ana wohunu sɛ ɔnyɛ warefo wote hɔ yi currently me de so hu sɛ me yɛ ɔba warefo hwɛ de wɔ kyerɛ because ɛsɛn waye me ho ade koja ne ana me nya nkoja ne ntino me da mo ye dey mo de die ne jai me pa cho ye ti ho se Asante for the nsa ne jai mo de die ne jai me kopem se menya be ma afofra waye ready se okoye me ho ade okoye me ho ade ye be frɛ no de wode be ye me ho ade no ana mo be gya firi be ma akro no ade ama no eno na kire se aware na agu me de mintimi mfa bibi enkosi ho se me de begu aware no enti samiti ho se kra na se manware bi ma me da so ya ne yere kopem se bia mewu enti already akuseo sorry to ask this enti wo ti hoi on de obetumi awe bi ba wo de wontumi nwe bi me pa chan wontumi nwe bi me pa chan wa abre wantamo ana unim sa enti mo ho ne de mo side no se ne mo nhyehyɛ ye ne te no oba ntumi nya aware so oba beja aware a kyese be ma foforo be ware no ene wo kwa kotua ni tiri ade nsa ade ama be ma no me pa chan ene mo ho mra ne de yo e favor me ma ne pa he be man be yo ho ade na se ono wododo bi a opa obetumi ama o treatiu na wate wo ho se foforo oba be ware wa na wagye sa ne oma na modie yiye he santini ba wabeto wonsa kora de abɔ somje wonsa mintumi no nware bio make sesei
Ode papa de yebekọ yebeje we yesika. Ode maame de yebekọ yebeje we yesika. Ode akonta de yebekọ yebeje we yesika. Sesei ade bi ya ba amamre mu. Oba de echi ame wo ta akọ. Bra ho. Minim se wahunu sa trend na ekona. Se ya wo kwa wo ka kire omo se ya amamra na se nyamamre. De nka media minim menka de minim. Ene se Asante mamu anaka mamu se be ma ekoye oba ho ade a eye trade ne hia trade no yaje maame side de ne yaje papa side de na yaje nkontafo de se wo no nye emfansi kwan emu obi e ma bio ba sesei no ba ku bi wu se ba yaje maame yaje papa ne yaje nkonta no ne yasa ka se fa abusuan so de ka ho eno ya amamra na na ye ni ye se ebia abedwafo dabi we de anya abedwafo no mo ka no wo mo ka ne se yaje maame side de yaje papa side de yaje nkonta de sa fa abusua de ka esa ka ho nya sa abedwafo se abusua de na gina ho ma abedwafo no dabi se ye ware a nya abusua nko na eba me na no me kwaji bie me nya twotwomtwo me nya busuani enso na me wo hobi enti se ye bibi e de ama abedwafo aba me kai sa bre kura me maame amrenta na ni kunu ya ne ho ade yi manches abedwafo e ba ye no e bi a ye cheche manches bi se yetumi ye bi a cup e bi a bow e bi a key holders handkerchief printed embroidery ni e de a cheche ba se de maame ne papa no besa frɛ wo be ma na ka kire wo se aka abusua de e bi esi asem no bi aba manim e ma sese ya ba e ma ne se abro ne so ene wo ntua abusua de bi unti so mbe fo mo ba o mo mfa enti na mebusa wo sa asem no hwe ya to nioma bi atwene ye nhwe nioma bi mo de ende ne ye mo de ne ye pa ba ma ne ye frɛ ne se e pa cha ye frɛ ne Matias de Nendo Matias Nendo pa cha ote he pa cha no so wa chia se wa asuofi achiase pa cha akura ne won nchen wa asuofi achiase ho wahu pa cha da bi enti ene ode akura no ekọ urogozu ode ne kọ ho ode ne kọ oyawe pa cha da bi onyawe so ode ne kọ sirem gira pa urogozu ho pa cha da bi onyawe pa cha na se wo se me ka kire wo se si ase ode akura ne kọ gira pa ho a wo bi so msai akura 3 years wagene kwa wo bi so msai achanya me de because todi ni ko no honom na akura ne bra bo be sei school ni ho obia ho na be hwe no ni maame omu ya afu adwuma okọ afu ma ho na ode ne beja jese ode ne ko jese osan de ne ba ansa na kura mikunu be ko school ne bo fa mo be fa no free ho ansa na wonye school akọ omu amaka wo honom obia nko school nti se ukura upenzo kura yetimi afa wa free ho ama wa akonya education na wo bakitwa wo de ne ko ho dia ebe ha me sense akura ne sonso ma bre ne ho abedu sese ya o sha ase picking yama kakra wo school mu no obese ne life ama me ebe ha me nim se akura ne ye ne de basisi ade osua akura ne so se obekwa akodi srem at this age na bra me ne wo nyina ewo kumasi ha de emo akura onene wo sei ba kope wo ma sei wo mami no uden kan ni obi wo ba ko ono anware wo e na one we irogozu di hie enso abewo 3 years yi wa bie na no aka kire wo se wagya wo da bacho waka na ninua bi ba me ho ana menene wo ho na me kunu tu kwan nti me ka kire ninua ne se onji ni blane se ni sika na me se onji phone nko yiska emra na startam ne na me da so kire ade nti ninua ne call ye no instead of say sika na me se onko yi no wanko yi wo se ne sika ne de call onu ni phone so ana me ka kire me kunu se na me kunu kitwa ye ba wo de wo ba nyabotrabra na ye mfrene na ye mbisa no nti wo ba ye no na me kunu kitwa san delete message na free phone so na che se me ni evidence bia na that time na menyim we a wafa no 2 months nti ba sa na me kunu ba ye na me ni evidence bia me de be kire no na o se me dintro
ɛno nso ofra busiafo mo di matem kama ema me di sun fa ma pemfo card ekɔ macro MTN office ama omo printe ma yi 3 months transaction a me yeye e de ma me kɔɔye ene na ekodi bu a me mo mu hu sɛ nokre otwen sika ne free mimi phone so nti saa asɛm ne baaye na hono na ɔka kyɛ me sɛ ɔno no be hu me no me na me share no ma ne kɔyɛ me ho ade nti no ɔno no na ɔnyɛ na adwen sɛ ɔkɔyɛ me ho ade na that time no so menyim ana me ka sɛ nokre because ube hu me no me ka kyɛ sɛ maawo ba manya kunu sɛ opɛ me de a ane de kɔyɛ me ho ade ɛnyɛ saa de me ne o yɛ ntena ana me kɔyɛ ana ɔkɔyɛ me ho ade na ɔse o ɔpɛ me ɔde me kɔyɛ no so ne papa frɛ yɛ mienu wona ɔde wɔ baa yi baayɛ opɛ no ɔse ane ne papa no so bisa me sɛ oso opɛ okunu me nkɔyɛ wo ho ade ana me se ane ɔmo san kɔyɛ me busiafo nso bisa no oji tumu me so meji tumu ana me san kɔyɛ ansa na ne busiafo kɔ ma busiafo hɔ ama ɔmo kyerɛ ɔmo de ɔmo mɛyɛ ana ɔmo bɛyɛ nti ene de waka ama ɔno so ne maame aka nti ene de satam na me se me yare kɔ osrem ne maame so kakaayɛ sɛ ne ba ne sɛ na ɔmpɛme me na me hyɛ ne ma ne bɛyɛ me ho ade nti saa asɛm nso ma se ne ka saa no ɛyɛ me ya because onna yɛ ɔbaatan ana ɔba a wawoda hu sɛ de we a ɛwo sitie nti sɛ ɔba kora edi matem a kora na ni kwan sɛ oso udi matem bi nti ɛyɛ me ya me ba me ka kyerɛ me kunu sɛ ni sɛ na o maame ayɛ me nti ɛno de waka but na minim sɛ ebi ade aba ni nti na wɔka asa kwapem sɛ wɔsan de we no ɛyɛ me no okay arafo ni ade hye Matthias Nendo oye adwuma bɛ pacho oye mesini ewa suofi achi ase ho pacho Matthias Nendo a oye dagati ni efri jirapa yurogozu na sese wo wa Asante mamu te asuofi achi ase na sem ene wo ye nim hai anioma bi eya o I'm telling you anioma bi eya nioma bi eya o hwe abaya a wote anim heyo ho bibi na ayi bibi na ayi bibi yimi free so fane to so fage ne to so dia na ade ato asie fane to so bibi na ayi bibi ama bibi ayi bibi na nkanye bibi na ye bibi a enka bibi ntumi nye bibi saa wo saa kwa ne so akwara na ote banim ha no ma mere wa ni nwa kakra ne ho fe akra ne ho fe Dari Priscilla ne ho fe akra kama bi o nani kura ne kumie nani behwe ni bi sade America sa meboa behwe ni bi nani kura ne kumie hwanu bi ekuta akwada naturally what way won twitwi bibia ibio enso mo hwe won what hwe dagatefo nkwada no won ho efe enti hwe sane wote ho a wote hwe na Matthias Nendo ubetumi abie wano aka sebe wo kra na mempew na emum na che se nkaba oba na nko obepe wa hwe obi o ka hwe na no obepe wa hwe obi enti se si ayi a wuti we wadwene mu bibi ka kire wadwene se saa wade we sisi presi ebe yeye pa cho da habi Dr. Hepa Plus ene ye yawada wabetu na wiei papa no wa ha Ghana papa no ene Dr. Hepa Plus papa no wiei doc o to say nyakopa adom nana na no na me hwe se ne amanfo de na hum no yes eye adwuma no a ne hunu se yes to me ewa asem no achi yes ene wiei eye yawada yeah edru yawada se ya Hepa Plus Pavi Plasmos dear yemfa ho nkomo eni agro na yawada ne nso ye dapa mene madofo madehye ye twa afidie ne ho ahia ye tie o ensem bɛn na awie
o de ma ye papa you nana me da say na hepa plus pavi ena plasmos no onim say ono de ona me baasa yeah bribia no yakase wo kɔ drug store pharmacy over the counter herbal shop oye onsa no miensa se ya nana ekire hepa plus pavi ena plasmos miensa no nyina na kɔgye bi na no mbom nana se ye du bra ye no maduro no wa bra enye se reference ne ye yare bi nti ye no mfise ye gidi se sabi nipa sure na ye nipa ne de esese ye ho ye den na ye tumi adi ohawe beba ano hawe wo ho esu nkunim sure eni nti obi etie me stroke na na to dem obi tie me sabi busumi be de wo ho ni menses emma obi hwe me ni ti edwa no kinkinkin obi akoma abɔ ne periperi hawa hodo bebre ena me kire mu se yiwa dwen free saa hawa yi so na kope hepa plus pavi plasmos nonom mani padua no enya hoden yenhwa ade se ni padua na ntumi hwe en correct hawa yi ana na yensem a ye kan nyina ni se onipa benya hoden na hoden na wanya ni nti obedi hawa so nkunim powerful na ahoden we ya ye kan hepa plus pavi ena plasmos en amazing for di ho dance fita for emfa niagro yenua no mapomodin adwumayefo nurses midwife accountant e hospital just say obi o clinic hospital opomodin adwumayefo omfa no niagro sure a driver for emfa hepa plus pavi plasmos en niagro good obi a na pomodin ho asem hia ni bia no enum no ebi se ne ho bekosoa ayeden no wayede esese ne nipasu no de boa no sure enunti na ye ma ne boa nye den yeah ye kan ne boa no 20 Ghana cedis enunti se ukura 60 cedis a esese unya hepa plus unya pavi na unya plasmos ubenya miensa ni nyina with 60 cedis no 60 Ghana cedis good enunti hepa plus pavi ena plasmos no die non negotiable yeah na ebeye ya anka obatan bia oti Otec onfa adui enye ebusuan duro sure ma omani binom ansamwada wo obatan so ni ukuna na no yire no munum bia no pane anwumre yeah na de modeba to akire no de ye be kire wo so fa bi to akire na enye umu adwuma na fe obana owo boarding house ana wa kwantu mu no tunefo se onomu bi good enya yare bi o yare nti na emom se ne ho bekoso ayedin obedwene na pomuden yes nana enne se one woni ewo SHS ahodo mu no even DHS bimudin komo a omunim colors bi a mintumi modin wa yeah onim color no edi nya onum emede o hawbre no station ba kwa na ye program anope ya listener no frɛ ya or describe said the color ya ye ka ho asem etie no aha ni nua be ma wo SS so 1 week no ntumi sorry free paso why say 1 week wakono bi na o describe kwan enam so ni nua ni so tete na o describe no enu nti na ababe hia se oba wo esesa wo de to hepa plus pavi plasmos yi bi ma no na wa ankoyare ma obi ankoma na duro we ni ti na ye edwa no na na danfo so je colors ni bi nom enu anu asemosi eni ti oba tan o de ma hepa plus pavi plasmos no enya oba na duro sabi se sika sempo anana anka time ni nyina no ma oba na hepa plus 1 we dia kan hadwin time ni nyina o ma oba na hepa plus 1 pavi 1 plasmos 1 for the whole term miensa ni nyina term no onfantwa na wonso oba tan no se wo de sesika sem nti untumi nnom a wapom de sese wunya ne nyina ye ho toyo man ni munti aka bosumi bia no 1 me kanu na wotwe kura yes kire se apomuden eye continuous se wuja hoi asemoba enti nom eduro ni ma wapomuden nu nyina brand that is what I believe because nana obi be sesika sem ntimi nto enso ya re bia beto ache no ni sika na wakora no entumi nko ho hwe yeso frefra do fo ni ade epebi hepa plus no pa bo nya din misra wo de wan to me kura no
said na na aka na otwi o de wantumi kura na nka bosome ni nyina no miensa ni nyina bi one okay ni yenhwe na emom so obetumi dia ene de ne si wadru no ho kwan fa da ne wadru fa ye na otwi bia na emwa wo because in faso bebre ene wo so na me number ena kwa Hepa Plus ya wa dey sure 0542 77 85 8572 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 oh wa manonia 0542 807 907 0542 807 907 na bribia ye kradie wa hana osofo panyi bi a memmo ne som edin yeah as to say wa ware anon ware me mechirim yeah na osofo panyi no frɛ me eno ka se wotie ye nkyerɛkyerɛ no na o sha sie nom Hepa Plus Pavi Plasmos no wow ohun se eboa no wow nemom this time o de kodu no to akire ohun se eboa no pa na enye ni nyina na ye sex nti o there be se ni nipa su no da di me na hu se oda so ye nipa sure o se doc na me de me nom ne sa because me worry but ochie mamti ase se enye sese bio mpaso nkomonti na ye di kwadu tutu akire no me sha ase me ankasa me di kwadu tutu akire me hu se makoma ho dwo ne yie me dwonso kama sabe me jam nan so yie me tumi didi this time nyame di we ache o man gano but areho sem ne say aso say betumi emancipate ye ho from sa mental slavery we no o kasa asem no kan de you bato ye heba sabe nyansa be no nim etima minjaiti kra ye kyerɛw sɛ ɛkwan ne nam so ye nuane ne ye nsuo ne nti ya nhwe yi a ye da akye no ehu ɛne nti ɔbɛma sabe uti Otec FM emfaso ba kwa obenya free radio station we so ɛne sɛ da akye yare engu ani mase ɛne nti ɔbɛma sɛ de me kanimpo na wonjindi a fa kodunum tutu adru na chi na hwese adru no beboa wa na emwa good last man ya no wo stroke ya isi kusua miensa omene yeah omene obemene eniti adru no eyefo wa hoden a nyame dia ma odada no na de na di taxi driver bi offer me na sam ne se nana Krobea mesiye Hepa Plus no wadi ho adanse ama aboa mi o na mse adai osimi judi pa enti wo kan ne sa no me ye driver ni Kumasi adum ha na metwie na ya na ni sisi wow okodru fi a emutumi tutu na de bechi a na ne yem hyehye no enti okoje Hepa Plus Pavi na Plasmos ni nyina bi na sene ye kano no odi kwadu no bi etu akire ni sisi no ekọ na emum ade ba ku bi a wan fa dani anto se duro ni betumi ayama no ene se ya na nakoma ebo ne peri to de bi na se ho ne hyehye no yes ono no mu nuo no sa de ni tuye se memoye ofra mi anopa tutu bi o na ni anje dane kroye credit chair me na am say wow yes wow enti aduro no de ye sre Ghana man Hepa Plus Pavi Plasmos ko pebi enom na emwa me de me number yi e ma o fama me 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 059 13
1367 898. Oh, wow, Manonia. 0542 807 907 0542 807 907. Na obi bisa me say dent na Hepa Plus en bibia no miensa some 3 Hepa Plus Pavi Plasmos yo nsa miensa na dent na ye ne sa na dia no wan kra ne say nansen a Tuesday me new year program e kobo na ahudi edi asama ba na me honhom kra ba wo so e ma wo to aso say na ahumi ni nua panyi Habakkuk na nyame asem na wo kan what you say nim say Bible mu yo fie som 3 bia o ma hyehye mu ai yo na ahum ne di kan okay de to aso ye Habakkuk samo wa uzam ka treo de to aso ne Habakkuk na de to so miensa no Zefania so uza Habakkuk abesha ho what you say na sa miensa ya making from ebrepapam ye beka ho asem ye wonim say omo nso no omo miensa ni nyina no ebia Yesu fie som 3 wow na hum ye ebo ni di kani e wo only 3 chapters fie som 3 book ni fie som 3 epie ubedru Habakkuk a wadi dia kese ubo ni dia na obia kai Hepa Plus Pavi Plasmos Habakkuk so ya 3 chapters so wo now bedru Zefania kwade no see everything ono so ya 3 chapters what you say omo to asonso mystery e wo so mysterious omo align ni omo ho te stars ya na se no mo align Hepa Plus Pavi Plasmos na o ka sem bi se Ghana fododo no abehunu de waduro nim no na ache unya binom ya ene ya kopa binom se ne amanone fo no no gusodo o my Ghana for ye dia yenso chese ba bi amefa bia menya bia obenya bi ene honya den obi ka kiro so ye kwa ye nya bi nkrama ye okumase oboa enti ahonya den o me petopa ye topa ende na nsen ye nya bi o ye wa ha ebu aha kra ya eche bi wa sure bibri ena Pavine Plasmos so honya den good nti fane se wonyare ene ya wade ye da papa o num bi ahye onipadua no so anumnyam asa na wo de wanya bibia amfanya reference a kai na hum kai Habakkuk na kai Zefania so mu nyina wo 3 chapters na ebwa ema Hepa Plus Pavi and Plasmos akoyi o person frame a mama number 0542 77 85 8572 0542 77 8572 and 059 13 67 898 059 13 67 898 wa manonia onso no bi 0542 807 907 0542 807 907 Hepa Plus Pavi and Plasmos apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kra na ebeye onwanwa mo aduro ye ma general well-being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia enti me ma no pefia ha she oye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and they won so we Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer ma je duro di pa Pavi Plasmox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacies na heba so etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me.
Oh, na edi be pa na me sie wo. Wo di bibi sie me da. Oh me. Ade minim. Dia me dia sie wo an say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain wa poso usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What di bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA aje adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade na apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule na selenium na wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokuram ahotutuo o de epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpem de ne nase atata stroke na de na pos aye Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusuan chemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa wani a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wunya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabani ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu Crime. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, Waben Sofoline alignment. Ena tema, Ubenya Biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehuban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen. Ye de wo mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka abaye nsi yie pa. Ka me kire wo. Na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic. Efa aso sa wo mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic. Oma bem papa. Abe fufidi e free India. Na yare ni hye hene. Ebe kire asa kire ho adura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ye detox etwi fifiri ni peduane mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo ko ye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wutimu yi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo a na tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba bo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu
tu ne ntɛntɛm firi sɛ ɔwɔ mfidi kama a wɔde yɛ adwuma wɔ Kumase ha wɔ main office na wɔ ahodwo da aban wokɔ sunyane tachiman ne dɔma a ɛhɔ nyinaa wobɛhu wɔn ahodwo da aban ha yɛ mekɔ hɔ sisie wei deɛ ɔpɔnkɔ pɛ ne ntɛm deɛ gye wɔn mo numbers ka ho 0244299520 ɛna 0266432210 sɛ wakyerɛ me voter drill limited yi me problem na solve adepa wura nie krom ha deɛ wonkwa na wonim adepa no piaw wonim me entwam me di product fufuo bi aba sɛ wonya bi a woni haw adepa hene no ane ɛyampa ɛyɛ simple plus sɛ wopɛ phone accessories bi te sɛ batteries original phone protectors headsets chargers hands-free any phone accessory biya sɛ wonya simple plus dia ɛno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances biya choose simple plus sɛme kan sɛ krom ha deɛ wo ne adepa hene no kyerɛ me mɔkyerɛ akwan ntam na me ho prɛ me Kumase ha deɛ adehyeman yɛne Dr. Caesar ɛne di animhwɛ afei kegyetia yɛne Getu ɛdi animhwɛ yɛ number nie 0244590374 ɛna 0241709636 choose simple plus ɛno ne papa no wɔfa na sɛ brɛ kwasi sika wɔde mani frɛ brokyɛ nyinaa wɔde fa Sɛkyɛdumase Rural Bank ɛhɔ na megye me Western Union sika nyinaa ɛfa Sɛkyɛdumase Rural Bank wɔn te bank yi 1980 wɔn adwuma pɛnti wɔn atrɛ wɔn nkwabaa mu wɔn anya branches maako ɛnwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers ɛnso so aka ɛho dwumadi a banks edi bia no Sɛkyɛdumase Rural Bank wɔn di mu akotene ɛyie na wɔn nnwuma pa a wɔn ɛyɛ no ebi enie wɔn gu so ɛtɔn shells no na share bi ayɛ 10 pesos wɔn yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sɛkyɛdumase Royal Bank branch Bia, Ubetime Yino Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi amede betre madwuma mu na kwambe na mefa so amesabeka bi. Omoma salary workers loan, public and private nyina, commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans, nano dia yedeba abaya jumayefo a omoje omakatua efa controller and accountant general. Sɛkyɛdumase Rural Bank mani ajo omo hyehyɛ no ho pa. Ne me hu omo akyi akwan we. Omo headquarters no was Sɛkyɛdumase, omo ben edwa no. Edwa nso omo wo main station, omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edi nhwɛ ni mu. Anwraga Onion Market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo Asoase kwa no so ho a. Post office no akyi pe. Tafo omo Club 600 Dr. Amuzu Johnson omo Bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo ne Nursing Training College no na edi enhwe animu Asante Mampon Municipal Adidwai omo ben Health Center no Chechire afija kwabre omo ben Police Station no enu nti say afrefra 05016827737 ana 05016179924 Sɛkyɛdumase Rural Bank PLC, the bank with the vision. Samas Company Limited, Clear Park of Abai, Enyem Finshadu 10 years anniversary. Hooray! Nesanti on the 17th of October, Bosumia woman there tosso a dunso ya the floating strong combatis so Kumasan and the Monteso. A fay 18 for no air ahudie, Yabapra Monteso, a bapaso our thread and a pechi, and the Yafa who sent be the Viasi, Yam Sumpa Free Hodma, ahudie and oho. Now face Sadan one, the Rianso, fun games, Pechi Park and so football back tag of war, sack race. Lemon spoon, na Francophobia Cajon, ye near 24 nothing Crotua, one of Medians to answer. 20th October, customer service day, no, a Juma Ranum near Juma Mumpedi4, Pebua 9, Aqua Dreadful Buano, Aqua Chess Souvenirs Kaka. 22nd and so Yabakwanyanka Fie Bidomoa, a Wa Asante Mantemo Aqua Aye, a Bio 24th October, Yabako, a Fie Mu Aqua Clap Park Wonderu, Atre Amansan, and the Sadano, Chanyan, Yabacha is only be free, a Fanaqua. Wapomudi here yenti on the 25th October health screening free bonto our Samas Company Limited adwumamwa nana number dinner and awards night didie eno na ya boaba sonso aka ho bi 26 so day twato nansia so Clear Park natural mineral water na
ɛyɛ nsukruti ɛdɛm so. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Arafoni adeshye yedamase yekoya yasaba. Aha ye 102.9. Aha eye Otec. Asem Beba Dabi dwumade no asugusu awutie. Na wiei o hene live. Na na wiei Asedan kan Asasu Herbal Center. Na moso na kubi herbal powder no sabri abedwa so. Emema meka ye na wotie ye no tie ase hya ase se wo be use kubi herbal powder no. Nei anigye osere ene ntontom na aba wonu fie kire se wona dofo ene won yerenom ani age. Kubi herbal powder no eduro na eduro se wo ye bema na wunya kubi herbal powder yi bia me ka kire o se emuna ene awereho a ewo wodofo anim no ebedane serie bema sabre yi amene wo ka sei sebe enuoma nkoyie emfa emawo obi wo honom a wadane 2 minutes man ewo mpam ema no mpesa ade no sebe oba de se woni ni hia mane hunu no ontenka no so wono so yoba na wo de aye ni so na ada hoyi sebe kope kubi herbal powder ni bi se wo ye panyini na sebe bibi nti enuoma mu aye mere de amawo wate ase wankasa wo hunu wo yie pape kope kubi herbal powder ni bi wate abrewani beje onso dofo no na ni beje se wo ye be ma de sebe ye kan akwa ye se mabone ho ka me kope China nuo bi nam de aye no ho adwuma no nsunsu aso bone wo so konna koto kubi herbal powder eno de eye natural, very natural. Oba no betenka wankasa nso betenka na wonum kubi natural powder ibi na uwie nneoma utumi se woda aduro ne de eye duro pa o eye duro pa enti se wutie mi na se nneoma nkoyie meka se oba ma no afowa ye kete untumi mmadwuma ahotonim wunya kubi herbal powder de bia eya asabigu kube nsuom na kanum na nom se yekoko na wudi asabigum na kanum na nom ensuo de na obenya warm water wudi asabigum na kanum na nom minua ba wa wunim se enkane na odofo sebe misramika wu na adwuma no na gina so kama enzu sese ya de onkase wani nye wa kotoku bi herbal powder bi fa bi be friendsuo de na kanum mano na de mane nom ka kire ze miwura je fa yew sisi mu aduro fa yew be ma mu aduro na mani je nkane de ne ho na mensantumi nsanke nkane de na what you say eye kubi herbal powder and be restore to send ye na ote nkane no yeah eye sofo asamwa na de se aduro yaba na wo ba Otec FM Asem Beba Dabi before office ya ubenya kubi herbal powder bi ato se wo ko posa herbal any misty herbal blessed require ni nyina wo muom ubenya bi ato oba ofata drug store ewo abu akwa Kofodia station ho ba David to aduane na ubenya bi ato eno ofata drug store ba ko mfensi adankwa me Roma asafo no ehonso ubenya kubi herbal powder bi na wato na wutie mi nso se yade bi aba bedane kwankro wo so wabre wo yade we hu obi de ye namu yade eso ni mu no woni ahotoni ahomka obi de stroke nyodua yade na de na to form wo de ye kokoram wo de ye hernia wo de ye kidney mu hawo wo se nipa kro no esikire yade bi anase emojabruso bi na hawo yade a wote so a wo de akini a enkono se babedru Asasu Herbal Center ahoto aba fresofo asamwa sisi ya wate frenu sisi ya ne number ne ye 0243 50 5775 0243 50 5775 and 0244 166602 0244 60 66
002 ofre sa homa we ya sofo asamoa beje so wate ono bekasa wate ye wonti ase bia no obekiri mu nso ama na mo amotese ye ne Dr. Hepa Plus e kasa anuanom de papa ne kan ye no waka o menua de akai wana montio. I'm telling you this afternoon sesa woke kan wo ho na said Dr. Ebenezer Ajimai okaye Hepa Plus doctor na ututu anamo na wura ba bi etoni aduro bia na akopɛ Hepa Plus Pavi Plus Post no bi na sa woto a onua ebegina wo nipadua no ebema nipadua na gina brane ebema wo nipadua no ebesombo yade biara ni ho a ebetumi aba betwi afa so bra wonya Hepa Plus Pavi Plus Post no bi na wanonom aduro na aduro se ye ya ye ka sei amanfo atu aguso ya atwa na wonom to eye for their general well-being endi sa wonso te ho na wunya aduro yi bi entonomo ya akwanya no ne wonne sa wonso bekeka ho na wakwa akopɛ Hepa Plus Pavi Plus Post no bi na wonso wato se beye beboa wo ama bibia anso aye kama endi wo be frɛ Dr. Eben e wo 0542 778572 and a 059136788. We are me camfo a homka heat patch at the mount. So we your bar o ye bema na wutie me and there we ya. Akwanya ni ye didn't hear catch say in the year 2025 and beyond. Ye mpese ye better ya ubia we ni pedianimu. Say be a jumadin be a wo enti ne kofa yaw edibre wo nipadua no ebi a ye kan wo nsabuo mu na wote saa yaw no eno nso ya arehode pa sebe wonam ho obibi akoye oba bi ama yaw nko na wote a eya use ahomka heat patch se wunya ahomka heat patch bi na we use anokre me so say ebo eye heat ebo de ebo ni nyina na eyi yaw edi free wo nipaduam ye kan akwanya no aba ma wo se obeba Jenai Pharmacy ewo patase obeba Fadio Pharmacy obantama Coastal Pharmacy wadum pampaso Fredimens ne Lancer Pharmacy okeu ejeso Endom Pharmacy PFA Waterfo se wa heba wa Asante Mampon na wakwa akoto ahomka heat patch ni bi na se unya bi na se wo use a ebeyi yawo ni nyina free nipaduam o de ba bi a ya no tena fatare ho o de betare ho fa plaster ne tare ho ebo ni nyina na eyi heat no eyi yaw no e de free nipadua no ma wate se bibi ne na wonte ase afre ye number we 024850 90 09 03 024850 9003 and 0536 64 53 34 want them kind of say ahumka heat patch ne beboa pa ama bibia nso ayekama and we are Dawood Herbal Hospital traditional Dr. Dawood the dano and sabre ya me ne wo ka sei akwanya no nie se wo ye oba ana bema na yade bi aba be kurawo na wo je wo ho a enye oni Dr. Dawood bishia se ye ya me ne wo ka sei amanfo enya woni ahoto se ye ya me ne wo ka sei woni awo ho aye won woni asebe wo mema da fom bem na wo ye ne hwienye yie woni asroku yade de woni atofom no adanse ya no won mu die o woni asikyire yade bi awon enemu yade nti sebe nipa ni ahoto woni nipadua mu prostate mu hawo na wanya say yes asabro fabro do na hawo ana sebe wuhunsuo ntumi nyemba woni traditional Dr. Dawood bompudimpu ewo Dawood Herbal Hospital ahoto beba ama wonso anyu ahoto ejeso krapa edane enkane na Metro FM ni wobunu sadan wo emu na Dr. Dawood wodni dwuma ne number ye 0244 886437 na 0201 681717 arofo nkoma yedie jataba na edi akire nkoma yedie abranti a ono na asem no ni nyina fa ne ho na yefre no Matthias Nendo ya wonu firi jirapa Urogozu asem no ba ye no anamontuo nom ne de ka ho enso akoso
say dia wo ye mesi ne tie asuo fi ache ase na kwada emfinhia miensa ba oyo ba na bema bema kwada 3 years na wote ne maame nchen dia ne besie edia ne beba se kwabna ni begina ni tumi so akwada me wo ba me nchen yo na watam akwara no sisi ye ya ye kasa yi maame ti asante mem wo papa wo ti asante mem na ade akwada akotu sirim adai adai ta na ata wo bei sa wo mpɛ so wo betena wo nchen nti nya se sirem nye kuro ana ɛhɔ nso nye ba bia yetena wo da bi I'm not saying that ba wo ti kumase ha obɛya wo ne wo ye ti kumase ha wakoto akwara da twere ba bi ya wura yi kura kyerɛ sɛ ba bia wo di akwara ne kɔ no o ma eti enim gyina pa euro gozu hɔ nyina anim sɛ akwada aketo asa no sukuu ni hɔ ya wo benya sukuu kura akɔ na nsu kumase ha yi de no ko sukuu ti wo gyina kɔtena hɔ sa akwada na brabɔ na nsɛe ana sɛ die ntia okay jataba wa ha owura akwaba ana me josa krachia ye freno Matthias nendo ababa wei nasemi dia na mono motu afa ho yonana ma yenchetie fo na ye ma o makwaba mra Asem Beba Dabi so no kre asem ne ba ye no ye frɛ guy no ne di nkomo ema nkomodie no nyina akoko wie sɛ ono so bai obaye no ne ye ka ede kyerɛ ne nyina ni ono so be kyerɛ ne hu mu kyerɛ sɛ ewrai akwala no so ka sɛ okɔ no ni mu a na nye no kre na de baye ni wo ho na maami be ka kyerɛ ne sɛ akwala no wo hwɛ na wotwe a na ono be ma no so ahwɛ na wotwe wone nete abaya na tu akɔhan dan wo baabi a akwara no eba ho a onim se school we mu no wo enokre na ɔka kyerɛ sɛ ɔde na ebre na wɔtwe na ɔno nso ahwɛ ne na wɔtwe nti saa hyehyɛ no ɔno nso na kɔ adwuma ba nti wontumi enye na sɛ ɔde ne kɔma ne maame wɔ sirem na ɔde ne kɔ sirem no ɔde ne kɔ ɔbaa ya busuafoɔ hɔ amo mu hu sɛ akwara no ɔde ne ebre ne maame wɔ sirem ɛwɔ girapa hɔ ɔde akwara ne kɔ ge ya busuafie ɛwɔ girapa hɔ ansa na ɔde ne kɔma ne maame nti sɛ ɔpɛ sɛ ohu sɛ deɛ wɔka ne yɛ no kora wɔmfrɛ na busuafoɔ na ɔmusa sɛ akwara ne ni sirem ana nti ɛma yɛ busa ne sɛ akwara no wɔ fie sɛ na ɔsɛ 3 years na ɛsi daabi sɛ ɔte ha ɛne sɛ abaayɛ nso te ha ne deɛ ne kwan sɛ akwara no wɔ baabi nti ɔnkɔ na ɔnkɔfa akwara no mmra na ɔsɛ daabi ɔno wayɛ ready sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ sirem kɔtena hɔ aha tetena no yɛ ne den nti ɔpɛ sɛ ɔkɔ sirem nti na wɔdi kan de akwara no kɔ no nti sɛ abaayɛ yi pa a ɛgye sɛ ɔmu nyinaa kɔ fie na ɔmo wɔ abusuafoɔ na ɔmo nkɔtena ase na ɔmo kɔka ɔmo awaresɛm ne yɛ sɛ nyɛ awadeɛ no asɛm na ɔde baa nti yɛnka na awaresɛm na mmom akwara no kwan a ɔbɛfa so ɔbɛba no ɔnkɔfa ne mmra nti ɔma yɛ da ɔsɛ no nso a wɔntumi ma yɛ da na ɔnkɔfa akwara ne mfiri hɔ ɛmma ha sei ɛmmerɛ ne maame na wei no ne mma no ɔbaabi ɔmo tete no ɔmpɛ na ɔde ne deɛ abɛka no ho na wɔba wɔbɛgyaa wɔn agu baabi ansa na ɔno no firi school ba ɔba bɛfa wɔn nti ɔmma saa kwan no ɛmma yɛ nkɔfa akwara ne mfiri sire mu ma ɛkyɛ sɛ ɔmo akɔ wɔn abusua fie na wɔn abusuafoɔ na wɔn gye awadeɛ na akɔtena asɛm no so wɔn kɔtena asɛm no so na ɛsɛ sɛ wɔde akwara ne bɛ fie wɔ ha a wɔde ne bɛba sɛ ni kwan sɛ wɔde ne ba na ɛsɛ sɛ wɔn kɔka ne ho wɔ hɔ a wɔn kɔ akɔka ne ho wɔ ɛna yɛsɛ mmara wɔ man yi mu mmara twa amammerɛ ne biribiara mu nti sɛ ɔmma deɛ a na sesei na ɔka no kyinkyin a sɛ ɛbɛma yɛn asɛm no a ɔyɛka no ɔnye ntum na sɛ ɔkɔ akɔka biribi foforɔ sɛ abusuasɛm ne awaresɛm deɛ a ɛneɛ yɛbɛtu ho anammɔn na deɛ ɛsɛ sɛ yɛyɛ no yɛayɛ wɔba no ɔne aberanteɛ bi na ɛbaeɛ na yɛ n'adamfo yɛfrɛ no Matthew Thursday na yɛfrɛ no koraa deɛ wɔsɛ yɛma police mɛkyi no ɔma nti Matthew yi na ɛgyeeɛ a ɔka nyansasɛm kyerɛ no ɛka kyerɛ sɛ the next day no ɔno bɛba ama yɛ nyinaa yɛhyia nti Matthew ne de ne baa nti Matthew ne srɛ ɛgyina mu sɛ wɔsrɛ yɛn yɛma ne berɛ bi na ɔmo nkɔ fie na ɔtwe no na ɔmo nkɔka asɛm wei sɛ na ɔmaka no no na ɔmo hu deɛ ɔmo bɛyɛ aberanteɛ no sɛ ɔnte aseɛ deɛ waka no waka ɔmfa akora ne ɛma nnɛ ɛmma kyina abrɛ abusuafoɔ ne wɔ sirem ne deɛ
na abusuafo na wo akwala no sɛ abusuafo no wosrem ni die ɔmfa ne ma kumase ɔno ɔte srem ana ɔte kumase ha ɔte kumase ha hinkro ɔfen so kwan no so asuofia kyease ana sa hinkro no ɔte ɔno ɔso ɔyɛ adwuma wa hinkro hɔ ɔno mo free bad that very day ɛna gay yi nso te hen ɔwɔ akyease enti adenti na akwala 3 years yɛde ne kosrem sɛ ɔnkɔtena wɔ abra maame no nka sɛ ɔmpɛde ba wɔse saa na awɔtwe no ɔhyehyɛ no ntumi nti ne ɔde ne ma no maame de akwan bɛfa so ɔbɛhwɛ awura adenti na akɔhyehyɛ na awɔtwe de ma abɛɛma no sɛ akora no bɛtena wo nkyɛn na awɔtwe no akɔtena ne papa nkyɛn na awɔtwe adenti na ayɛ saa sɛ bɛma ne kasa wɔboa menka saa da ana menka saa nso da because nyini no matena amonfo nkyɛn ho sese de we a assistant teacher ntimi me wo me ma no me se me sɛnea etie bia me ne me ma na bɛtena ntimi nkɔba bi enja me ba na ma de akola keto abro sɛ hwɛ no na wɔtwe na me so ma bɛhwɛ no na wɔtwe da bi da nti ya na me ba bia me kyira ade no me ya me kɔyɛ aduane ahomache nti ya na me kɔyɛ aduane no Wednesday bia nti da no Tuesday anwumre ana me kɔ hɔ ana me say adebechi a me ko school ntam na ya na akola no omo dress ne ba me maninje nti wo de ma wona wo nkyɛn ena anwumre na anopa no wasiesie no ho aya ka betwam anim hɔ na wabefa akola no nti ade kye wa ma akola na amforo ka no ana ɔno akasa odinka de akola no kɔ ekora ansa na me kora no me kɔ nti ye pon ye na me ne akola ne tika no mu me pon a me ne school bus ne na ekɔ na metika ni ma na oba ese obegye akola no ana me de me yi ni ma no na akola ne madam bi sase aden ana me so ne papa no o se me yi ni ma no na ode akola ne koye nti Friday anopa osan de akola ne ba school wa mefa no biem efiri ho no wa mefa akola no se ode ni ko school ana ode ni kotena ho no me so me nka nkyere se oni akola ne kotena onhwe ne na wotwe na me so me nhwe ne na wotwe dabida me nka sa enkyere no waka kyerɛ oda sɛ me nkosirem ne nkɔke awaresɛm me pa kyerɛ oda bi ba me sɛ fitaze na me ka sɛ me ma sɛ me nka nkyerɛ mabusuafo ana ya mamrɛ mu nso sɛ oba utufiri ukunu nkyɛn nanka me ne ne tena nka yesirema nka yesɛ me kɔ me papa fie nanka abusuafo afrɛ no oyira ba fie die na si nanka ɔno so abɛka ne de ba amma ne sara me mitu wa hase na ankola no mintimi mfa ɔmo enkosirem saa nti yema akwan August no mi kofie me di asem ne koto mi papa na omoye me ho ade ma no no anim ama wotu ne nsa frɛ me kunu abusuafo mi kodi 2 weeks ani akire omodo meba ne omodo meba kina omo amada ana ka kakra ye bie school ana me ka che me papa ne sɛ ana me de me kɔ metena ne ye bie school na man kwantema ye di obi hye hɔ a adwuma pɛ ɛwɔ ha ɛdin ana me kra me papa no ana me baaye me firi hɔ Tuesday ana me beduru kumase Wednesday me papa no anka hwenti akire no me frɛ me ma me ketwa bi wosro o se me baaye ne saa Sunday no ana me kunu abusuafo e baaye nso me so me baaye no ni Thursday me hu me kunu na obetwam no hu sɛ me gina hɔ na kyɛ sɛ wa frɛ abusuafo na ka kyerɛ o mo sɛ me ma aba ansa na o mo firi o mo honom ekɔ me ma abusuafo e honom e wɔ girapa enti sese ya de oso waje akora ne kosirem sese de oso waje akora ne kosirem e mama mi kra e kan se opache wo de won ko fa akora ne na me ko school so mo makwan a one ni akora ne nyina be kosirem na de wo kan o makohie abusuafo eno so a wo se da bi okay mate ma bedwafo bebam ena wiei e wo sa asem we ho eja kwa me wa ha na wiei secheduma se rural bank plc enso eye asoye a sese ye ka sei yagena tum ewo mante aseman Ghana yimu yedi nhia ka kyerɛ sa afia pema hankuraduo wɔtwe 1980 ena secheduma se rural bank plc yebie ewo Asante man mu emfinhia aduanan num nie ene yebie sa bank yi still counting still na no onum nso guso a onum bɔ adwuma chimato bia ma won ho enti se wutie me enawie yi na wo pɛ sika korabia papa bi na wone no aye adwuma se cheduma si rural bank plc ene se fata se onso one no aye adwuma yebebie current account amawo yebebie corporate current account amawo ye savings account
susu account ya wo ba kwa ye friend me badaache eno no so obie de ma akwada na to susu ne nkakra fegu akwada ni tiri so obenyini no no anya bafu say ye ya me na wo ka say obetumi abaye fixed deposit interest rate ne ye kama money transfers ahodo ye bi ena say wo pebusie bia na wo de aboa wa ankasa nso wadwuma se cheduma se rural bank plc ye beboa wo ye to shares nyina ye shares ne nso boe fo pa wo ko se cheduma se a ye branch ne bedwa no wo kwa adwura ye ben GPLTU for building no se wo ba kwa abri Kenya se heya nso a ye wa abrosa se hwa ye ben Kenya se emi school no na obekuma se anwuraga ye wo jene dwom ho abo ye wo post office no achi tafo ye ben club 600 ana amofra true school no na se wo ba adumu a ye wo boss FM achi ho wo ba mo Shizongo second station a ye wo branch nso wo ho enya no branch no ewo ho enyina su in the Adrasa Chedumase municipality chechewre in the Fijakwa Abre North edidwan in the Mampo municipal ye wo enkrabata ewo ho ye number ye 050 168 2737 ena 050 161 7924 unya fresa ahoma we ya se Chedumase Rural Bank PLC beje so ya no be kasa na de wonti ase bia nso no ya kyeremu di amawo awie digital herbal for yen na ye di grow fine herbal tonic enso aba edwaso se wo ye oba o ye bema na wutie mi a eduro we ye duro a onipa da se ni nya bi na so yuzi a ebeboa ne pa grow fine herbal tonic eduro we na ebeboa ma onipa dua no wa appetite no egina yie se wo ye obi asebe wanumu ato na wuntumi ni dia eye grow fine American for amawo se wo ye obi a wo nan ne wonsa aye utititi wo je wo ho enye a American for grow fine amawo wo ye obi edura anadwo a wuntumi na wasori ya no pa na honam nyina ya wo mre wunya grow fine herbal tonic na ono no mo a watie si oba wo nsabuo mu ye eba ne ekina na atwa obi die makora obi nso de baboro so ena obi nso ubu ne nsa eye ne yapa onunum grow fine herbal tonic a bibia be ye fine se wonyare na wonum se aduro bia emma wa hoden mapa emma wugina brane grow fine aduro America baby eto no bia no kwa abenya bi oba Otec FM front desk ye bi wa ye number ye 0244 5965 32 0244 59 65 32 unya fresh akoma we ya no be kasa na de wonti ase bia no ya kyeremu nso ede amawo awie na simple plus eno any the trusted brander awie me kanfo na me de amawo se wo ye oba wo ye bema wo ye mobile phone user nko de a se ye ya me ne wo kan ye kan brander eye papa ya wo de wo ho to ne so a ade nyina bedi aboa na awie yie ede amawo ye simple plus ne brand no se ba phone accessories na wo hia nko ade a eya to simple plus de ni bi kire se eno na ye se wo pe phone charger se ye Android de eye Samsung de eye iPhone de ana yam de mpo simple plus de na ye ne chargers ye papa se wo pe battery bia wo hia bia no simple plus de na ye papa se wo pe power bank a ye na ya hyeda akoye papa no de abagana u use a eya afebo ye wo hands free ye wo earpiece ye wo bluetooth earpiece ye wo neck bluetooth and ye wo headset ye wo covers ahodo ye wo iPad ahodo ye wo protectors a eye kama phone accessory ya obebodi a obehia de se nye simple plus de ni bia onuamento nya value for your money usika a wode to ade nya so fa so enti wo pe bi nso atu aton ana wo pe ne nkronko na wato a brakumasi adehyeman a ye wo no ye ne Dr. Caesar aso ye no ne di animhwe se wo ba kageti anso a wugina Getu Dubai Getu animu ho a opposite kageti Dubai Getu no simple plus e wo first floor abrosana a wuhu ne so ye number nie bibia ni afre ye ne won kasa e ye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636
unya fresh ahoma we ya simple plus for yɛbɛgye so yɛne wobɛkasa yɛbɛkyerɛ nsɛmu nso kama na yɛde ama wo ɛna wie nanabi hebafoɔ ɔnom na de nanabi go heba mixture ɛne nanabi go heba capsules ɔnom na de aba aduro wei yɛ aduro a onipa da sani sɛ wonya bi na sɛ woyusu a nokorɛ me sɛ wo sɛ ɛnam yadeɛ bi a bɛtena wo so ɛtete wɔ ne bɛkɔ ama ahotɔ aba na nabi go heba mixture ne capsules topa ye ne hyensuo ne ho na fansuo no memene topa ye no enam yade no ebekɔ woyɛ obi a wote ya woni padua no mu ana wo nsabuo mu nso nya ononom na nabi aduro bi a ebeyi ne nyinaa firi ho oba misie ba unique ba tena tete ba eni ba bi ato no bi ano a na nabi mu pay obenya bi frɛ yɛn wɔ 0549 0549 9253 0549 9253 offer sa homa we ya yɛbɛgye so ne no akasa na Samas Royal Company Limited for emfinhyia dunie ɔnom yɛ nsuo na yagye wɔnom adi a wɔnom ayɛ Clear Park Natural Mineral Water abɛdwa so sɛ yɛ kan Clear Park nsuo no ɛwɔ deepa wɔ Ghana ha yɛ nsukroje enti emfinhyia du ya yenyen anuanom yɛne mu nyina ka bom ne yadi na ma ayɛ fɛ enti yɛse bosumi da ɛtɔ du nson ɛyɛ kyina yɛbɛyɛ float yɛbɛtwi bomu ma afa monten so ne da ɛtɔ du nwɔtwe anopa no yɛbɛyɛ clean up exercise ɛwɔ pachi ne trede awia no yɛbɛyɛ fan games ɛwɔ pachi park Otec Beba Dabi ɛne games ahodoɔ ne nyina ka ho bi ne da to so aduonu bosumi da to so aduonu customer service day yɛbɛyɛ donation director ne management beche client any customers ade bosumi da to so aduonu mienu 22nd yɛbɛkɔ akoyɛ donation wɔ orphanage home ɛwɔ Kumase ha afa 24th October ɛno ne yɛyɛ activation of Clear Park ɛwɔ trade ne pachi yɛbɛkyɛ nsuo free ama manfo anom yɛ nsuo ne bi no hu se Clear Park nsuo ne yekrogen ne da to so aduonu num 25th October yebeye free health screening e was Samas Company Limited edanim ho premises ho na nanyumre 25th na yaye dinner any awards night na 26th ne de Thanksgiving ene yebeye enti omanfo ate ni sei no muntie na monhye ne nso na momfanya adwuma ema emwa sei eje Peter wababidu eya kwa me ara oho te sei adumu arakwa ababa we yasemi mama onan fa nana mama nasi na yenchi atifo nya me nche fitafo ya omo ya kire ya omo bigi ni master na kwabra me chi hu nya nana yensha sese ewiase enya nipa ba ko pe na ewu na sebi emra etu bibia tugu emra eyade a sa mamre wo ho eye nipa ntinti na ye emra na na hwa ba ya yi wa no wa ye ne ho ade egwom se wa ye ne ho ade de nanso akoda no osua ukuru ye friend say abrantie Matias eda no amene ni hia ye mehwe Matias se de a wosi tiwo na se de wosi kan nsema na me de akola no kosirem ye nkosirem na esirem wo no bi se akola no papa no wo ho bia na maame no wo ho bia na enya wo maame no ana wo papa na wo ji aware no na ewo akola no maamu maame na nana akola na nana ni to mi bia wo akola no so maame wei enka se ne ba no ontimi hwe no eni nti ba bia maame no wo no eho na esese etwese enka akola no so wo akola mfie miensa de nana akola wonim adwade mpo wonim adwade mpo na kampese twitwiri nse maame de at least baka babia maame no wo no akola no wo ne nchen na ye hu se bia se weekend bi na obedi wo papa okra eye dan se wo Kumase ya papa ne maame nyina wo Kumase ya na abofra kuma we wo sirem na se bibi ya akola na ho anim se bibi pa to akola wo sirem wa ho anim maame ne to a wo timi so ni anya bibi ntia wo boja mu odu hwe se obi bebuo mo osua ana so bebuo mo oja onan na je wa wonya adaje pa na watrase na watretrem na wa uja onan akoda we onim obi a osirimu
hwe maame say afempo na na akakora na start ya all pick nyoma e wo school se wutie ni kasa yemu a ehɔ na akora no kɔ school kura wonko bi se wutie maame kasa yemu pa dia asema dance ye ni hu utwa bi na ya dance papa no kwa mpo wutie maame ni asema wo ka say edurubire bi ono na wo fa na kofa ni free ho me na good education nti si akora wo sire mu dia na wo yo na maame na say na utua term 200 series maame na to books 200 series a term ya be for wa boda ya be we account a term 200 series for sir wo 20 say 20 o ya maka papa bidi na me yo no o de be ja maame afra me nyemfa ajabra be o say 20 ajabra de on dia award ya wo pe o so no punturu ni ntia na say award ya papa hwe so no punturu ni ntia na enti ye hwa de maami nka se wa bro papa utua tem 200 cedis maami se ono na tua ganti eto musuma akola no nti die bembiem wa oto firi wo nchen e bro ne ateti nti akoto ba bia tena wo sha ko wi no onpa aba o wono akọ ha ne dan na wo ko no ono bi ni ma wo san di onpa aba onka se wa ja ono ma bia wo ye na wo se twe ho firi ho hu se be pa cha wonti unni me pa cha oka esremfo mrantie ni bi ma aware ye yakora too much sa de no sabe wo mo de ya amamre tantan nioma bi no mo de di amanfo mama enu tan kra e bi amamre ne nso kra nche fa ne ya nananom sabe wo ma dwi ni ho so mbe hye amamre bi a wo be tere no adai no onye nipa wonye nipa ho am ka asem sabi ye masremfo no ye so bi so mo jini mo yan kana kwankyere mo nye nipa nche obi a ye nyina ento sabi bi mo ye nya esremi bi wo ha wo so pera wo se fam ko srem se wa kwa mo ade ba do onye srem asante wo ha sremfo wo se fie wo ha wo abusu fo nyina wa wo se fam ko srem adan na mo fa asante fo wo ha mo ye mo ade adatra no nyina mo ye mo ade wa fa akra keto na akotena srem se fa me na ko srem ese wo ni hwa na nkotena wo abra be bia ni ma ne wo ni ba ni so ko ja kwa kustem na se bia akra keto ne bra basa enti jaja minister for ni sade na amamra ni ntwa mo sore mo se nya tribalism no ye ngwa asrem ni ye ngwa ankrani ye ngwa egori na mbe wale esrem ni na se ne be wo na wata me ba na ko jesrem abra ni so tik kumasia na na ma metia sansem na mo ye na eni sei mo pese ye wale se fo mo ma no wo fe omo ni munyansa kama ye nya mo to so no ye me onse me gebra me petro na ye ko pa bi na odin bebe dwan dia ye wo mo enti mo se sasa mamre na mo na mamre no Ghana mamre no Ghana mbra de twa sa mamre ni nyinam na munya ebinum munya jimi no ya ka che mo na uni hwe abaye ubi se ko ubi se men ka sabiem men ka sabiem hwe obia wa mamre obia wa mamre ba de binu chia mamre no eye de ensese ye de amamre ne ye obi chia mamre no e de amamre no ye de ensese wo ye enti e binu kwani amode amamre no fa so chia no ebi nte sa ade na mo chia no ade eya kwa be menka sabio atiefo ene ya fra Kofi Apia owo United Kingdom mu ena wiei Kofi Apia wanya afekro e de aka onfie ho na wa wunua ba abena gold na god abena okay abena so osre nyankopon hira ma wo Kofi nyankopon tutu anamonsie nyankopon moawo na nyankopon enhye ne ho ani munyam wo abrabom happy birthday enkomo ohima kunadubu aten also ye nursing student ewo Catholic University ewo sunyan ene wenya afeko e de aka wonfie ho na wa papa ejabot Misty oso ohima ene ye wa wodai osre nyankopon hira na ho bambo ni nyinkyere ene ne nkwa husan e de mawo happy birthday to you. God bless you. Na mianka sa medehie ene madie nyina Ruth entry enka ne na wo Otec FM ha say uni habio wa unua ye friend Ruby Ajeman entry uni afrim Ruth kusawate kuse nyankopon kyekere ne abusua ne nyina ayore nyankopon ya adom a memene day 18th October ena modne betompem na makora na chi ewo odium eja mensa area ho area donko Ruth
yɛbɛba bɛtaa wachi ama ayɛ fɛ yɛde condolence nso ma wo why yankopɔn nyɛ wo kɛse na ɔmoa wo okay ɛyɛ Abraham akwa babio majo so na Krobea okay amanfo ate won kadada na ɛgya Abraham Herbal Center nokwasem asoyɛ no yɛ asoyɛ a sɛbe ɛba yɛyi adanse yɛ wɔ ho nokwasem sɛbe wo utumire a ukyire sie kyerɛ sɛ onka asɛm a ɛnyɛ nokorɛ mfa nkyerɛ nipa ɛna wiai fa yɛ wura asoyɛ no mu ne yɛntim nsɛm yo na Krobea medase yɛfrɛ me Gya Abraham medium di nubra ne habamba ɛna sayare kumasi abonti so ya me wo hwim utie me won kran ya da koman abrewana na sunyan so me wo estate baby a brotherhood aso da no na adanse chegireche ba kuni ma sara wo eija izungu ho na ose wati baby ankremofo aso da no pe wotonwo na ne ba Ibrahim ene de ne bae na mama eja masala openigase oso okoye check up no cost ye no yese mwa won dwunsum sabi odwunso a ne dwunso no nyenya ne sisi ya ne ya na chinka se ne yenti se no na ya ye stroke na obodi na chine ma ba bia wakɔ nante no me ka bi ma kyerɛ wa obebi onum amfa na mofidie ya so 3 weeks ni adwade twam ni no so oteme nka na oba me ho adwade twam ni na otweme ensa ene ma asara ne sisi ya ne ya no na chika se ne ya no ne yam na adwa no no okoye se osa ne bu nyina ye kuroma ne nufu ba krɔden saka ne mututu no kyese osa ne die ba ne nufum ama na chika se ne ba bi obo brazier na obi ne hoye ne ya ne yam twa na nkasa kyese ya le na na ye no no nim se osa na de eba ne ahyase ne osa na di ma wa mpedo ne be so ne sisi nti edu ba bi na ontumi ntena ne nan ne sai tititi wose ne hunam dwano na ne to ase ntimi twi no na wonantika kra bia ne nkotodwo no ekeka bom sese bi de obi pian no ama otimi se ne nipadua no waye ha ne so tia na eti na hi no nkoye ablof day wa kwa no ma no wose ko fa no gye otimi ko afide na madam no ehu ne kra wose na se menka se bra obaye dan ne wa ba che se afide a doctor fo na hu no omo che se hu na se omo bu afu ebi kra ni se ebia sebi maame no enyema nkoye enso wose nyema koye pa na adwendwen any pressure nti hu na beka se nyema nkoye enti otimi nka oba na Krobea ne ho atono ya na be de bia me ba de nti ani pa na me kwai se me mo ndia me bo me nya se obi bebo ya mbo ndio na aka se me mo me udi na me adanse ma de me bo dia ma ho enti mesra mo utie me na bia wo so ma me bi ana papa bi ni sisi ya ne ya na chika se no ene ya ne nane ne nsa ayetitriti ne to asintiri mu twe no aya no wose ne hunam dwa no to da wose mo bi ne nam ho nya te se enkukodwie etimi kura di dia ba na ni so ama na ni so aye ne wisi bo so na tika kra bia na wa bre na kuma ne bod kim wokoye se wanya yafu yare osa echese endoscopy ahoro nyina wagya wanom osa nu ahoro nyina enko se sane ma nyina bi koso o ma me papa unua bi wankasa utie no nipadua ma emfa nko ba bia jabra me tumi nsafro me wokuma se monti so ya wo hwim bra me se mema waduro bi mema o 3 days sane ma na ye nyina be jai na mom tie ni ye me se 3 days na ejai a enko yo emwa no ma no be brase me ma oduro be kum muwa no na mama de be hye won kosua na mama de be siesie ni padua no a o ma ba me nyina adi adanse sa yare we de ye mfa ma fikyire yare we me wo duro ma me kase kyese me nsuro se yare we nkwa da mambo a obi obebi obenya hoden we na MP we be gye don bi wo mo ho a eni ti wo ko bie branch ni bi wo da koman enkade mam no enti me sew wa wanya nam yare bi na wo de atiri na enko me sew bible se hu mo amaso ani so abre mo ma me nche na megya home me se say yale we ameka wasam de me so me tu hu say yale bi ha wa bra na jabra me wo do tatahwe me slow e bia na wusi form gi number no number dey 0242 76 48 35 and webiem 0242 76 48 35 utiem wo amonane ana Ghana ha baby upesa wo frefa WhatsApp no so a eno so 0549 10 10 15 15 80 0549 10 10 10
15 1580. Yo, yare abeka wasem ya etimi didi wura emema na mema no boss o Johnson tentem sa hwe wan Pedro be du ba bi Johnson tentem o Johnson a o ntema bi gisa wo kyem na tese ewura o prostate mama aye large enti wan Pedro e be hye rubber ama tese aye prostate cancer abla di tupu atum enti Mr. Menu a o Johnson tentem be ma o Johnson tentem e jabram se eye prostate prostatitis e be wura prostate wutu anye e be hye rubber enti o Johnson tentem a e jabram se tu emrika ne fa bra na wo so Johnson a wo de na wo kyem me se so fa bla be mo odoma ebie ojuso twanum ebie obema no mfinu yim na afi na wo tuma Johnson kama me se won kwotena me hye rubber na emom ebia wo de na be ne ban pefum wo hu ya hye rubber se rubber ne hye obema mu dia me se fa bra metima mo oduro achekwa na otwe ensa rubber ne be yi abro bia mfa ne nsa kan na emom wo de rubber be ye power ya se be bi ne de pipe ne hye me se emfam me timi mo oduro ema ne nyime se de ebema ne hye pipe ne hye no bemam ono mfamla wo tie me wo ye oba wo so de ne enem yare yan bi na abura ho ama se bi enso bi gugu wa se kekaw ama wo ye fu yare ulcer ama wo menses nimpo emeye anasa wo de ne twa abra mramro anampo wo de ne fiber da carbon enti wutimi nyinsen ana ase nyinsen no hwe sa de na aba ho nti wo nyinsen ada sa akora ne bewu anasa wo edi 3 months ekono nyinsen be se anasa wo be wo no be jimi se nsuo ba sa ne ma nyina enam yare ne bia enti ma mfa ntrefi mbe mu adu na horo wa wo de no watimi nyinsen na ulcer wo ye me ye ya no wo chika se ya no sisi ya no sa ne ma nyina tu afiri wo ti bi se wo yo ba na so utiem na opa wo emfa ngo ba bia meme na oto ncha wo do me de ma wa 3 months na usa na beba oba so be pa wo do me se ma ene okuru ko hospital na mo ko hwese oni low sperm count bia nya sa wo be no madu na no ma awone ma so low sperm count so afare bra me ma na duro bi me se ya boso me na otwe mienu onu nhia na wo wia ba bia kwa ne so nya low sperm count on san ko obekọ na set ene o de bo se pine no do so kuntu tato na jet twa to no nyinse enti me se wo yo be ma na low sperm count ana yo ba na so pa wa fabra me patch utie wo de ne hepatitis B de bia me ba me ka me se wa police pani bi ni nua na okọ UK wonya hepatitis B ya me na anko wo ti me ka ba me ho boso me na otwe mienu afiri mo jem se wo UK wo utie me se wo de ye diabetes onu maduro ene ne kofo mo kina na aba odi aduane bia wotututu na wotunso ntente no ebo se obi a wabro he me ma odabi se dobi na asiesie o pancreas no na no atuma produce insulin na ma no fa aduane ablanko no mabro fudro bia nko wo mpane bia nti jabra ma kira kwan e wo kumasi abonti so ya wo hwem school junction ho na ka se o pa jabra paragraph ndo be ba ginamba no trogu da ho na dan de nyamu e mo wo fo so na kronfo apofo na wia number dey 0242 76 48 35 and wabium 0242 76 48 35 where your WhatsApp is 0549 10 10 15 15 80 0549 10 10 15 15 80 Pato me be sorry Mr. Wa utie me na wanya breast cancer month where breast cancer day ya mo ye screen ya ho Mr. so what say ye screen bi wo ba bia oba kokko nka sa onu fu tutu nko akọ na se okọ na ye se dwo bi dem ma me dem tufo fa hospital na mo ko ba ko mieru na se hu bi bia hwetwa ni breja abam ho me na onu fu na den se boa me be ma odura fa so ye mfa se kan nyina nane wo mesi ma me bi o USSC a wote onabo ma so kofi dwuma fie o afie na chi wo atonso o USSC a na wonya breast cancer bi konfo no chi ye ntimi anhwe no oncology department ena wo fe no ena wo ko UK US wa ko ya brofro bia enko o ye lecturer metima abondi me won bi bia wa ha me ma na do no fo no ko Ghana fo de o munim se breast cancer nko ade me hodo tatahwe a me ba me bi 2 TV so ntimi so o ma me bia adwo bia beda nufu tutu nufu keka na fa nko ba bia fa breja abra mo be ma na draw free 3 days ko no ya nyina be jai na dwo nyina nane wo tie me wo de secret cells ensuo to ahu tuo eni ademfo no eba na oba no ni mo jai gise ko bonzo gise ma na mo jai me so fa no ko ba bia me mo dro ama se atu me so ye fa me eja Abraham kumasi abonti so me ohwim school junction enkram wo da komai abrewana na ena sunyansi me wo estate brotherhood ani mo me ni doctor chakudi ani me so e bia ne brent ma mo yele so me nka se jabra me wo do me wo do pa me wo meme do bia fe osukudru e de man kan kra me sorry osukudru I love you osukudru nwe se meme do unu bia na be ma police maki na timi di pimbi e bu bai ko etro Mr. be ma wo do brother e
mama na nyine gyiro sa abeji mama duro me say me boss say ma me gyiro so don hore ba ko me say o be say o gyiro so sa ana say o be say o tete ntoma wo gi award abeji osno kontinu je number is 0242 76 48 35 and webm 0242 76 48 35 ehun afreme Jabram aka Osukuntunu ati eburu eja adofo ni ade share ena wiei ye de American mame oni Eja Abraham ebe kasa na Eja Abraham beboa wo amanioma enso aye fine e de amawo ena wiei me wo cars ahodo miensa bi a ewiei me ton se utie me ena wiei se o pe car to ana wo ye car lover nenso uhuru ba bi a wonfu ani nkyere car we ya me ton nipa no ono ana ahyeda e de na ade aba enye se eye konkwatiri konko bia na watoton ono ana de na ade aba enti cars ne board da form cars miensa no me wo Toyota RAV4 2010 model ena me wo 2018 Toyota RAV4 na nso e model enti se wo pe Toyota RAV4 2010 model ana 2018 model a akwanya no nie ne board form eye kama pa ena me wo Toyota Corolla 2021 model Toyota Corolla 2021 model eno nso ne board form nipa na de na ade aba eno abeyie eno woton emunu wom ene bo ne nso da form enti je sa number we na frese ya na one enipa no enkasa number ne ye 0244 78 5720 0244 78 5720 unya fresa homa we ya 0244 78 5720 ye beje so na ye dika ne ho nkobo wate na onso watumi anya ka papa adem ye kama pa ena abapa mo enso ye the biggest online shop say ye ka say akwanya no aba ma one onu adasani a wutie mie ade bi a wo pa to no ubetumi ato bi wo online a wo to no uko download the app no ewu Play Store ana App Store ubenye bi ebo no eda form pa ye nioma ye to nyina ye papa na yeka oniada sani a wutie mi a o phone untumi nko Play Store ana App Store so de ye yama jesa number ifre ye kan de wo pe ye mo ne bo nkyerɛw tuaka ne mfa wa de mrɛw ye ton phones laptops TV fan air conditioners ye kitchen nioma entade a ye hye ne nioma ye di nua na aye nyina no abapa mofo ye ton bi abapa portable washing machine no nationwide delivery ye 399 ye number ye 059 338 6133 and 059 339 1848 na Volta Real Limited ewo Kumasi Krobea imu ahojo da ban ni main office no wo se woni Volta Real photo kesa ade nyina be di aboa na wie yie di amawo ye tu nsuo enti se wasi ufie wadwuma mu ho nsuo adwuma na apesa oye na wo ma Volta Real fo be mu a ade no asi ade nyina be di aboa na wie yie di amawo ena wie ya ye kasai onuada sani ye ne wo mfidie ye ne wo animdifuo ya ye betumi atu nsuo na tu ni yie e di amawo wa man kwanchenfo nbia betu na problem abamu a ofre ye ne a ye besiesie ne kama te say yensa no ne de amawo ukosunyan tachiman ne do ma nyina nso e won krabata wo ho ye number ye 0244 29 9520 0244 29 9520 and 0266 43 2210 enu ye Volta Drill for number unya freye ne no be kasa na de wonte ase no ya kiremu nso de amawo na Faith Homeopathic Clinic de ahenema kokoben 18 junction ne so ne wo ye Benjomas company no ye na ye di nron ketenkete no eye adwuma
onua wutie mi ye de mfidie nso afri India ye de aba oba wo yade na hinta se de ye be hwehwe ne ye de adura ka ba bia yade ni free no eho ne ye beta kre free ye na physiotherapy akuponcha ne massage kwan so oyawo a wotie wo nipadua no nyina ne beko stroke how entirimu twetwen wa ye mrempam asikyire yade enemu yade ulcer ana diabetes a ni nyina abra Faith Homeopathic Clinic enwon ketenkete for the ho no mo aben your number is 0244583859 and 0275969414. Priscilla, dear me meya mama tiase se Matthias nendo oba ye yenti eye ye do besi ha ne de afamrem na de sese ye hwo ema oba be ka wonsa no ya ye ate ye de enye bi danie ye wo track record enti nya wotre ate you are discharged kotwen ye opanyina otemani mboko de yesu ademo bra wanim kakra ofri hin na ba ha kumase ha ya na hin kumase kru ya mu very good obi de oka obi abowapo awaresem anadien na de waba ha anya awaresem kwa de I forget me yan say me ba ope oba nipa waje oba aboso ye friend say gifty krache gifty die crunche oti ababuja gifty crunche ababuja owa abuja yes sir eho no free ana eho no ote oye die ni oye half bebieni for side no and half to Togo half western north half Togo that's it gifty crunche ayakwa me beton sa free gifty crunche mame enne enkomo wi atie fo mfa nchame min nkomo ye yans